wɔbu adupɔnkɔ mu ɛyɛ so paa sɛ mpɛ nipa no. Yɛn ne ohwinti mprako a yɛte bunu na yɛsan ɛte kɔkɔɔ. Dɛnkyɛmmuru so ɛdɛ nsuo mu so paa sɛ mpɛ nipa no. Maka akyerɛ wo sɛ yɛn ne ɔkɔdum Asamoah yɛhwehwɛ afidie ɛma trɔmɔ bɛdie kɔpɛ biribi die. Ɛyi ka bɔbɔ yiri bɔbɔ wɔsi biribi tum biribi ɛnɛ Adona Kafacha Powers bɛyɛ adwuma ɛwɔ afidie wei so. Ɛnɛ wo ne wosuro a ɛne mmaa no ɛni kan. Saa na mɛka akyerɛ wo ɛwɔ dwumadie wei so. Sɛ wosuro a ɛne mmaa no ni kan. Ɛɛ anaa no na metabiri asɛm kɛseɛ bi ɛde to afidie soɔ sɛ ababaawa a yɛfrɛ no Beatrice Amponsah. Na Beatrice Amponsah de sika kɔmaa ɛɛ Amankona Munufi a dodoɔ no afrɛ no Bongo a mmerɛ bi ka wɔkɔpere ɛɛ parliamentary seat yi ɛwɔ ɛɛ Techiman South. Ɛɛ aberanteɛ no nkratasɛm aburokyire ababaawa sika twitwiridi aberanteɛ no gyeeɛ no ɛne nsɛm a ɛfiri mu aba no ɛɛ aberanteɛ no se ɔde ɛɛ Fosu Aboagye ɛbɛkɔ kɔɔtoɔ na yɛ a na meka akyerɛ Ghana lɔyafoɔ no bi ɛɛ wo deɛ agorɔ no ba ofie ɛno nti mempepere me ho korakorakorakora ɛnɛ nsɛm a ɛfiri mu aba nsɛm a ɛfiri mu aba nsɛm a ɛfiri mu aba no ɛɛ meka ka kyerɛ matiefoɔ sɛ asɛm no cardinal point bi wɔ hɔ asɛm bi da mo mmienu ntam a ɛwɔ sɛ saa asɛm no ɛtumi pie na obiara ho tɔ no sɛ nti a sika no kɔdi aberanteɛ Bongo hɔ no. Bongo Takyiman na ɔfire. Ɛɛ ne maame ne Auntie Bi Munufi ɛɛ hɔ na wɔfire. Na meka kyerɛ Bongo sɛ ɛɛ Takyiman afahyɛ no me ne ne nyinaa bɛhyia. Sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔde me bɛkɔ kɔɔto so a, ɔnsan ma me wɔ Takyiman, da biara mɛba. Ɛɛ nso ɔno ɔbɛtumi aba Takyiman. Nsɛm a ɛfiri mu ba no, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Dwumadie yi, wobɛte ɔmono asɛm wɔnka saa ɛna The Nation Sanka wɔfa Lumba wobɛte ne nka wɔ dwumadie wei so. Na producer sɛ wadawuroma ɛɛ asɛm yi wadi akyire na wafirifiri mu na aberanteɛ maame yɛnyaa ne din yɛnyaa ne namba wɔ Takyiman hɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnyɛ asɛm ketewa yɛabɔ adwuma adwumaden pa a yɛabɔ no na aberanteɛ no san de ababaawa no de da YouTube ɛnɛ yɛbɛkyerɛ ne nyinaa de akyerɛ amanfoɔ wɔ TV so na ɔmanfoɔ ahu dwuma a yɛ yɛdie sɛ obi de wo ka ɛyɛ kasadɛ Mpo atwi afa so a ɛyɛ kasadɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa wɔ dwumadie wei so. Eh, producers ayɛ adwuma no nyina da kama kama kama. Nkwantabisa Isaac, ɔne Kɔkɔ Sachi Fletcher, eh, production room hɔ, wɔn aka gya agum, ɛnyɛ asɛm ketewa. Na wokɔ master control room hɔ nso so, Azuka ɛne eh, Kevin ɛne wɔn a wɔaka no, eh, Osika bɛrima ne eh, Ken Solomon wɔn abɔ adwuma a ɛnɛ wɔn gu so bɔ nti Facebook no ne eh, Twitter ne eh, YouTube no abɔgafoɔ adeɛ no eh, wɔn adaworo ma ɛna yɛdi atwa guo nso ɛwɔ so ɛno ti ka kyerɛ obi na obi so ka kyerɛ obi sɛ so paa sɛ mpɛ nipa no eh, deɛ ɔte bunu na ɔsan te kɔkɔɔ no wɔn aba wɔn aba so a Ɛyɛ vim ɛna ɔmo aba no ɛnɛ yɛkɔ no kukire kukire wɔ kiti kiriki yɛse akokɔ wɔn wuiɛ a yɛnworɔ ne mpaboa dabi ada ɔmo Asamoah biribi abɔkɔɔ deɛ. Ofosuo biribi abɔkɔɔ ah biribi abɔ sure nso biribi ahyɛ yie. Kama kama paa. Ah na ɛyɛ wada. Kama paa. Nka ntɛ ne ma ɔsi ba abɛtwa kɔ ah obi ani ne lame yaw nipa nsesa nipa nsesa nti ɛnɛ deɛ yaba ne yaba yɛmfa nkyɛ kɛseɛ ma Eh, maame Sarakoba. Mm. Sarakoba boutique ekyia no na Vera Shitɔ nso. Okay. Ah, na nyame yɛ adom a yawa da ɛɛba yi ɛna Togo aban kɛkɛ ba bɛlande. Okay. Nti obi biara a nneɛma bi haw sɛ yɛ agudeɛ sɛ yɛ biribiara no bɔ mmɔden a waba yi deɛ na ɛsɛ sɛ ɛɛ waben ho. Azigbrigbo. Ah, Azigbrigbo. Yeah. Ofiri Benin ba. Benin ba. Ah, ne saa tam de ne gya no Saa saa. Nti obi a biribiara haw biara no yɛde yɛn namba no to dwa bɔ mmɔden na wode frɛ yɛn. na yɛnkɔ yɛn anim. Ɛɛ wopɛ koraa wofrɛ no wabuku ato hɔ. Wabuku ato hɔ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a. Aa wɔba a. Wo ho bɛyɛ. Me ara mede wɔbɛkɔ na wayɛ biribiara kama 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 de ama wo. Nti yaw yɛnkɔ yɛn anim. Yɛnkɔ yɛn anim. Nana Uncle biribi abɔkɔ deɛ paapa. Awurade ama yɛahu hann foforɔ. Aseda na yɛde bɛma no. Na yɛda no ase sɛ Asiya Kɔlɛs frɛ yɛn nyinaa nso, yɛada wɔn ase kwan soronko so. Ewie a, God so man hemaa etie dwumadie. Awurade nhyira no na ɔman hene a wanya ne baabi kɔ, ne hokani ne ne mma no nyinaa nso, yɛasrɛ Awurade nhyira de ama wɔn. Na me maame eh, Joanna ɛwɔ Bediako mm. ne me nua ɔwɔ mi ankasa Akosua Gyamfua mekyia wɔn nyinaa. Ma Anita ɛrehwɛ dwumadie no Anita Wotɛ mekyia no paa. Okay, eh, yɛfa kyia kɛseɛ nkɔma Nana Fosu Sapɔn ɔno ɛna yɛ twafoɔ hene ɛma eh, Santema Mpɔn Atrankonnwa ɔno a ne saa yɛ Dama hene eh, na yɛmfa nkyia kɛseɛ nkɔma ne honam kani. Ɛɛ ɔhene yere ama sɛwa ɔmo mfa dwumadie wei mfa ɛnni agorɔ kwakwa. Yɛnkyea Nana Dwoben nso nka ho. Maame Afia Aboahema afiri sika ɔno nso ayɛ ready a wɔhwɛ Daddy ɛwɔ Sompa TV no so. Ɔdɔfoɔ ɛnɛ ɛdwom ɛkasa. Ɛnɛ maka akyerɛ sɛ ɛɛ story no ɛda yɛn anim no ɛnɛ yɛtu no srɛ tu no abasa nkasɛɛ wɔ mu nyinaa yɛbɛyiyi apue. Ɛno nti yɛbɛkɔ yɛn anim paa. Ɛda yi a wɔ da biara no ɛɛ yɛn nnwom a yɛ papanom yɛ nananom abɔ agya hɔ korɔ na mpo bi te aseɛ no wɔn nnwom no na yɛyi afutusɛm nso adi afiri. Enti ɛkɔ ne kɔtie nnwom no mmra sisi a sɛ mmaa nyinaa te sɛ yɛn nua ba yi a sɛ wakoto yɛntie mmra sisi a. Ɛnɛ Ghanafoɔ mmaa nyinaa no, mommɔ mo nsam mfa ma mo ho, obiara ho ɔfɛ. Ahoɔfɛ a ɛsɛ fata biara no, Kurupo Tweduampɔn adom Ghanafoɔ mmaa bi. Ɛno nti mpɛn pii no, mmarima taa ka sɛ mmaa ho akɔnnɔ kyɛn kyenam, sane sɛ sɛ mmaa nka mmarima ho a, nka mmarima ka ɛbɛyɛ dɛn ni. Na sɛ wo ho ɔfɛ na sɛ wowɔ suban ɛka ho nso so a, mpɛn pii no yɛ a na ɛma woyɛ ɔbaa sima. Yɛn mu sa sɛ ɛma a wɔn ho ɔfɛ wɔ Ghana ha nyinaa no ɛna ɛwɔ suban anaa? Ɛna asɛm a yɛrebusa no no. Ahoɔfɛ no deɛ deɛ ɛsɛ sɛ mede ama Ghanafoɔ mmaa nyinaa menyi bi mfirim. Na yɛmmisa sɛ suban asɛm no ɛte sɛn? Ɛnɛ yɛ question kɛse a meto ama Ghanafoɔ mmaa nyinaa, wɔn aduru wɔn mpanin mfie soɔ, sɛ suban no ɛte sɛn? Ɛyɛ question a yɛto ama mmaa awadefoɔ nyinaa ɛwɔ dwumadie wei so sɛ suban no ne asetena a wo ne wo kunu te no ɛte sɛn? Yɛsɛ Ghanafoɔ nyinaa yɛ sɛ wɔakoto na anwummere yi. Suban ne ahoɔfɛ deɛ na sɛ wɔakoto fa no kwa. Ɛno nti ɛnɛ anwummere suban ne ahoɔfɛ deɛ Ghanafoɔ mmaa ɛfa no kwa. Na yɛmmusa sɛ suban no ɛte sɛn. Wɔn ankasa wɔhu sɛ suban no nkɔ yie. Nneɛma a ɛnsɛ ɛmfra a wode di wo kunu yi ɛnsɔ ani. Mantam hɔ no, asetena a wo ne wɔn te no, ɛnyɛ fɛ. Mpo koraa no, abusua a wo ankasa wofiri mu no, nneyɛe a woyɛ no, bisa ho sɛ woyɛ sɛ woakoto na ayɛ ɔbaasim anaa. Yɛ a na mpɛn pii deɛ ɛyɛ ma aniwu kɛseɛ paa ne sɛ, wobɛfiri adwuma aba ne yɛse wo yere wɔne efiefoɔ tenantfoɔ no bi ɛreko adɛn ntia? Ɛsɛ ɛɛ wakɔ akɔ akɔ akɔdi baako ho nsekuru anaa nkɔnkɔnsa. Na sɛ sɛ woakoto sɛ yɛamfrɛ no mpanini mu ama no ama ama amɛyi n'ano deɛ a, ɛnɛ meka akyerɛ ɔbaa biara sɛ sɛ mpo yɛde ato so sɛ woyɛ akɛɛ akɛɛ woyɛ nsekuni a, ɛnɛ anwummere kɛmɛsrɛ wo sɛ sesa. Ɛfiri sɛ sɛ woakoto din na mede ama Ghanafoɔ nyinaa no sɛ Ghanafoɔ mmaa ho nyinaa ɛɛfɛ no, yɛamfrɛ no baabiara sɛ ɔmmra mmɛyi n'ano. Ɛno na ɛmaa no yɛɛ ɔbaa sima no. Ɔdɔfoɔ, ɛduru baabi a, sɛdeɛ ɔbaa bi, sɛdeɛ ɔbɔ si pi si ta, na yɛbɛkɔ akɔ akɔ akɔdi nkɔnkɔnsa fie bi mu, abusua mu, ne yɛsi nkonnwa, na wohwɛ ɔbaa a ɔgyina hɔ na yɛtoto n'ano, na yɛsi ɔnyi n'ano a, yɛ a na ɛduru baabi a, yɛ a na ase fam, awerɛho paa. Ɛno nti sɛ Ghanafoɔ mmaa nyinaa ho ɔfɛ, Ghanafoɔ nyinaa yɛ ɔbaa kotodi a, ɛna asɛm a meka no sɛ woyɛ ɔbaa, yɛ w'abrabɔ yie. Ɛma yɛmfrɛ wo sɛ bra mpanini mu na bɛyi asɛm bi ano. At the moment yɛbɛfrɛ wo mpanini mu sɛ bra bɛyi asɛm bi ano no, ɔdɔfoɔ, yɛ a na ɛyɛ aniwu a ase fam na ama woayɛ kɔnkɔnsani. Nti ɛnnɛ anwummerɛ afotuo a mede ma Ghanafoɔ mmaa nyinaa sɛ, monna suban pa adi. Ne nkɔnkɔnsa no pii no, ɛtoɔ ntumi ntwa. Nkɔmmɔ pii no, yɛ a na ɛde nsɛm pii ɛsan ba. Mmaa mmienu mmiɛnsa gyina hɔ redi nkɔmmɔ a, yɛ a na akɔyɛ kɔnkɔnsa die. Ɛna afutusɛm a mede bɛma Ghanafoɔ mmaa nyinaa sɛ, mo ho ɔfɛ, na mmom monna suban pa nso adi. The Nation's Uncle. Ya Nyame nhyira wo. Ɛyɛ nnwom ɛna ɔnwontoni no toeɛ. Wotie ne nnwom no tɔ fa bɔ ne ne tiawa mu a, kyerɛ sɛ nka mmaa nyinaa te sɛ yɛn nua baa yi a, sɛ wakoto, ka nyɛ ne sɛ yɛbrɛ yi. Yɛwɔ ansa na ɔnwontoni bi nsua nnwom mfa wo din nsuae no, na wɔnim nea wɔahunu, mm. na ɔne wagoro pɛn, na wɔnim nea wotumi yɛ. Nti sɛ yɛ bɔne a wɔhyehyɛ nnwom na ɔde bɔne because nnwomtofoɔ hwɛ nea ɛkɔ so wɔ system mu na wɔn de atu fo. Nti obetumi ahwɛ sɛdeɛ ɔyɛ nibrefo na wahyehyɛ nnwom a ɛyɛ anibrɛ ɛno osuro a ɔmmɔ wo din but wotie nnwom no bi ahu sɛ na adeɛ no bɛn no na ɔnim sɛdeɛ ɛteɛ mm. Sɛ ɛyɛ ɔdɔ nso na ada no adi kyerɛ na ɔsɛ ɔbɔ dɔ nnwom a wotumi sɛ sɛdeɛ ɔsi fili adeɛ no fa saa na ɔde wura nnwom mu to. Na papa yi nnwom a wɔto yei sɛ nua baa nso ɔte ase o so wawu o wotumi sɛ yɛka sɛ ɔbaa bi kura suban a na sɛ wakoto kura bi mm. Sɛ wakoto nyɛ nnɛ na amafo a yɛde yɛn ani hu wɔn yi. Na ɛno na yɛrebisa ababaa bi a ɔretie yɛn anwummerɛ sɛ, mmaa nyinaa te sɛ me nua baa yi a, papa no na wakɔ mpena atwea bi o. Ansa na wɔmmɔ saa nnwom no, na wadeeti pɛn o. Na wahunu sɛdeɛ ɛteɛ, ɛna ɔde bɛkɔmpɛ ne nua baa no su ne ne ban. Sɛdeɛ ɔno mpo ɛnyɛ ɔne no na ɛda, sɛdeɛ ɔkorɔkorɔ, sɛdeɛ ɔte asɛm ase, sɛdeɛ ɔkura ahobrɛaseɛ de ma nsɛm, sɛdeɛ asɛm si ɔsi nya abotɔyam ne abodwokyerɛ de ma asɛm. Ɛna ne nyinaa mu ɔkyɛkee mmaa a wakyini wɔn so nyinaa hu sɛ, hmm, sɛ nka mmaa nyinaa te sɛ me nua yi a, ɛsɛ baabi ɔkɔɛ na asomdwoeɛ ni hɔ o. Sɛ baabi ɔkɔɛ na adidie sɛm nkɔ yie. Sɛ baabi ɔkɔɛ na nkɔmmɔdie sɛm nkɔ yie. Enti ɔhunu ne nua no sɛ ɔyɛ unique person bi a, sɛ nka mmaa nyinaa ɛbɛyɛ sɛ ɔno a. Na yɛ obi nkɔ awareɛ anaa obi ntumi nka nkyerɛ sɛ me nua wei deɛ, anka ɔbaa biara te sɛ ɔno no, na ɛsɛ wato ne bo adwo wɔ fie ama ne dwoɔ mu mpo nnipa susu sɛ bia wagye me. Ɛkɔba no saa a, wo sɛ obiara koma tɔ ne yam wɔ ne ho. Na yɛayɛ mu saa abaayɛ a wɔretie me sɛ nnɛ obi pie afiri ne fie asuae nnwom a obɛtumi de ne din abɔ nie. Yɛbɛtumi aka sɛ mmaa nyinaa nyɛ sɛ ɔno ama no ayɛ yɛ nie sɛdeɛ n'ani nsɔ adeɛ yi. Yɛ ɔbaa bi wɔ asɛm a ɛnyɛ asɛm koraa no ɛyɛ n'asɛm kakraka paa o. Ɔno adadwene ɔhunu sɛ nkɔmmɔ wei nyɛ nkɔmmɔ a wɔsɛ aduru baabi aduru nanso ɔbɛtwe aduru hɔ o. Nanso yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a the same asɛm no wobɛtam se no na ɔresere. Ɛnɛ na mehwɛ video bi wɔ TikTok. Bɛrima no firi abɔnten ba waware ɛna watɔ ade ice cream bi de brɛ ɔbaa no ɛne ne mma. Ɛm so awo mma mma atu. Nti opia no ɔsɛ hey my girls girls nkwadaa no wɔ na onya nhu camera no sɛ ɔbaa no de ato ne so. Ɛna ɔsɛ ɔmo kɔdware o sɛ ɔmo yɛ biribi saa. Ɛna ɔsɛ oh okay ɔdan n'ani ano hu camera no. Na ɔsɛ wo so yɛ ana deɛ no ayɛ ana wabɔ dam ana ah abrabɔ bɛɛ no mede adeɛ brɛ wo koraa na wotwa me ɛsɛ tiktok foɔ sɛ meyɛ funny kyɛ sɛ magye me mu ɔmo ada na ayɛ yɛ saa wɔ fie ha na ɔbaa no asɔ sedeɛ mu ɔsɛ ana nim bi gye ketewa wei yɛ sɛ neɛ nea woyɛ no deɛ nea abɛnya ne na ɔyi ketewa mu na ɔto bɔɔl na ɔkɔɛ na ɔbaa no da fam tetetetete saa nsɛm hunu yi a ɔkaa sɛ yɛ agyae saa nsɛm hunu no ma obi nka nkyerɛ ne yere medɔ nyamkyerɛ mu si nkonya mm. Obi ka de sere o, ɛno na ma nnwomtoni rehwɛ mu ano a ɔbɛbusa sɛ, ah, metwee wei mpena no mekae no wɔ sere. Wei deɛ makɔ dwatoa 2 weeks koraa mfiri ne mu, ɔne me nna. Nti ɛneɛ mmaa nyinaa te sɛ baabi a medwane firiiɛ no a. Chairman, mmeranteɛ bebree adwane afiri baabi a nka wɔn nyaa nka mmaa nyinaa akɔyɛ sɛ o. Na mistake no obi abɛfa, ɔyɛ ho hwee nyɛ yie nti a, nka baabi ɔte no nka ɔntena hɔ. Yɛ mmaa nyinaa yɛ sɛ mmaa bi a. Mm. Mmaa nyinaa ti asɛm ase sɛ mmaa bi a. Mmaa nyinaa deɛ ne die kasa mmarima ho sɛ mmaa bi a. Mm. Mmaa nyinaa deɛ ne die mpa kyerɛ sɛ me wura ma anyɛ ne yie sɛ mmaa bi a. Anka ne ekura mmarima nyinaa yɛ wɔn dea. Mm. Nanso mmaa nyinaa nte saa nti papa no kɔɔ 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 na ɔbaeɛ no. Na ɔhwɛ ne nua no ɔne ne da nyɛ yie no so bɛn ɔda n'adi wɔ fie hɔ a. Na ɔbisa sɛ baabi a mekɔ nyinaa manhyia bi wɔ mu. Ɛnneɛ nka wɔn nyinaa ɛyɛ sɛ yie a nka wɔn ahwɛ a menkyinkyini. Because suban no ano ɔdene. Mm. Sɛ mewɔ nuabaa paa mekasa tia no koraa so wɔntee. Biribiara yɛ ne sere. Soma no thousand ɔbɛkɔ. Ma nneɛma nyɛ fi 2000 ɔbɛsi. Wonya bi ma no a wagye. Na wadan n'anim sɛ bɛrima ɔbɛnya no deɛ wanya. Na nka manyina ɛyɛ si a because me deɛ mekɔ abɔnten. Nka manya suban wei bi de aba me nso me fie. Yɛ a na yɛka akyerɛ mmaa sɛ mmarima brɛ. Nti yɛ a wɔn nyinaa nyɛ sɛ sɛ wɔakoto no. Mm. Mfa sedeɛ nhyira wɔn kununom berɛ a wɔfiri adwuma reba. Wɔmfa nsɛm bi fa ne na fie ntumi nyɛ dɛ kakra. Mmaa bi asɛm a wɔbɛka akyerɛ wo pɛ sɛ ɔyɛ okay. Woka bi kyerɛ wɔn deɛ ɛhye wɔn kyɛn biribiara wɔ wiase. Mmaa nyinaa nyɛ sɛ sɛ wɔakoto, suban pa, abodwokyere, ɔdɔ, na wɔnyi aniberɛ ne ahoɔyɛ a kunsunkunsun mfiri wɔn mu na yɛba fie hɔ a yɛn nso yɛanya anigyeɛ yaw. Okay! Ɛɛ bɛyiwa no wɔ badwam deɛ sɛ woakoto anyɛ bi o, ɛno koraa na aniwuo no. Ɔmena Samoa. Ɔba pa sɛ wakoto. Kwaku ɔma bi te sɛ sɛ eh. wakoto a yɛka yi o. Na ɔmo nnɔɔso. Na yɛbɛnya bi deɛ na wanhwɛ ya na obi tɔ baabi na wakɔsɛe no. Nti sɛ na wowɔ bi a woyɛ sɛ wakoto a na wama w'adwene mu nso ayɛ du. Mm. Nkyɛn ama obi mɛsɛe wo. Mm. Yaw yɛmfa nkyɛ kɛseɛ ma eh, Nana Firie. Ashtown Afriyie eh, Huntahu eh, Nana Pramsohen Nana baabi a wɔ biara wo ne ho kani mekyia wo Nana. Yaw ɛnwom yi I think ɛm sɛ eh, Agya Aku anaa Agya Aku na ɛbɔɔ ɛmɛboa. Mm. Yeah. Eh, na Kwaku ka sɛ wakoto. Sɛ wakoto yɛ tete nipa o. Saa mmerɛ deɛ ɔnte ase. Ebi a ne nkurɔfoɔ na ɛwɔ hɔ. Because yɛtee saa nnwom wei ne yɛ kura yɛsusua. Na ne nteteɛ yɛ. Ah, na ne nteteɛ yɛ. Ah, ne nkyirikafoɔ na ɛwɔ hɔ. Nti sɛ wakoto deɛ baabi ɔwɔ biara sɛ ɔte ase o sɛ ɔnte ase ba me me madwene mmom deɛ the way anwom wei si teɛ paa meteɛ no eh, menyɛ sure sɛ Ɛyɛ tete nnwom o. Saa ah, nti sɛ wɔte ase a yɛbɔ n'aba so mm. ɛna wawu so a nyame mfa ne kra nsie mm. kyerɛ sɛ nipa sɛ wobɛkɔ heaven a woanam wonam wiase a wohu mm, wonkɔ nso a wohu nti ah, nipa wobɛkɔ heaven a wobɛhu na yɛ wonkɔ obi ayi ase ma ahu sɛ yie wei deɛ wei deɛ heaven straight Eh, Ah, oh, wa wokɔ obi ayi ase akɔ de amɔkye bo no yɛnkɔ sie no no wagyagye no awie mm. nti sɛ wakoto yɛ yɛmfa nipa din mmɔ nnwom kwa ewiase ansa na wobɛhu sɛ ɛnɛ yi na ɛnɛ namafo aba na ebi a ɛɛ toɔ bi a obi bee ho kyerɛ ne kakra bi na ɔde abɛbɔ tetefoɔ no wɔn de obi obi din bɛbɔ nnwom no na ɛwɔ ase mm. Saa na tete no wɔyɛ no. Nti sɛ woyɛ teteni na yɛde wo din bɔ nnwom a, na ɛyɛ adeɛ a na ɛyɛ tete ase anaa history paa kɛseɛ na ɛyɛ dɛn? Yɛde wo din yɛ saa. Sɛ woakoto nso ɔka asɛm bi, ɔse ɛkaa ɔno nko a nka etuo nto wɔ kwaeɛ mu da. That means yɛde toto akyekyedeɛ ne nwa ho. Anoma ɔmfa bridge ho. So ɔte aseɛ? Nti sɛ woakoto ne din no ɛne ne nneyɛɛ a na ɔyɛ no, ɛnyɛ din no kɛkɛ, but nneyɛɛ a na ɔyɛ a na ɛdi adanseɛ wɔ borɔno a ɔte soɔ Kuro a wɔfiri mu na ɛmaa yɛn nua yi de suaa nnwom de maa no. Mm. Na ɔde sua ɔde suaa nnwom maa mmaa nyinaa. Na ɛnnɛ no yɛ a na nnwom yɛtie ne kwa. Sɛ anka nnwom wei sɛ nka yɛ ade a nka obi retie a na nka wa wasese ahu sɛ me me life nyɛ because nipa wonya wa hu. Mm. Obi te mountain sɛ bɔ mpa yɛ pekunu ba ɔno anim sɛ ɔnyɛ. Kɛno ne first thing ɛsɛ sɛ nka wogyae ansa na nka waforo bepɔ no. sɛ wokɔbɔ mpaeɛ anaasɛ wobɛbutu wo dan anim na wabɔ mpaeɛ deɛ Nyame hwɛ no no o mm. Ɛnyɛ mpaebɔ no a wokɔbɔ no ɛnyɛ no ɛna ɛbɛma wo suban no sɛ bempɛ dɛ mmom wobɛbɔ mpaeɛ nyinaa awe asɔre dɛm no nkonnwa no nyinaa gu yam but wayi no a wo tebea ɛwɔ mu no yaw ɛnɛ yɛn nua mmaa no bi de wɔn ahoɔfɛ ɛne wɔn to ne wɔn nan ɛde ayɛ dwɛɛ Yɛn nuammaa no binom, dodoɔ no ara, de wɔn ahoɔfɛ ne sɛbe wɔn nantu yɛ a yɛrekamfo nti ama ne tirim ayɛ no dɛ nti wɔn mu nipa biara. Mm. Ɛno na alidi mmaa bi, alidi wɔn afiti wɔn fie saa de wɔn kɔ adwuma mu. Ɛnna wobɛduru baabi a wokɔ adwuma bi reception lady na wɔte hɔ na at times reception wokɔ hɔ no ma mmaa no a yɛyɛ da de wɔn tena yɛ ana most of them ho ɔfɛ paa so wɔstudy saa de no a. Mm. Ɛno nti obi wɔ hɔ a sɛbe ne to ne n'ahoɔfɛ no nti no, sɛbe ɔkasa kyerɛ barima anyhow. Anaa sɛbe ɔkasa kyerɛ obi a ɔnni no. Ne fam no kura no nti. Kuta ne nti. Ɛdi nipa bebree tiri mu dɛm. Ɛnɛ mmaa no bebree nim sɛ ne ho ɔfɛ. Nti deɛ ɔne ne toɔ no ɔkɔ koraa na n'ahoɔfɛ nti no foforɔ bɛba. Ma menka asɛm nkyerɛ wo, barima ɛpɛ wo a, obɛtumi ato susu 100 million de awini wo. Ɛhye a ɛmfa ne ho. Ɔde aka ne record ho. Mmaa no ntie ne yie paa, ɔde aka ne record ho. Nti dabi dabi wɔbɔ dam o, wɔyɛ kɔwensani o, wanyɛ yie o, ɛda ne record so. Nti wotwa mu ɛ, hmm, wei, ɔda ne kaa mu, afrɛ de ne pɛn o. Mm. Deɛ ɔno no pɛ no no, deɛ ɔpaa no nti ne sika na ɛhye yɛ no, saa ɔne no awie. But yɛnhwɛ adeɛ bi. Wode aduru ma bi a ɔbaa a wotie me bɔ kɔnten kɔhwɛ w'akyi. Ne busa sɛ mmarima bɛyɛ tɛn ɔma frɛ de me. Nti ne obiara nnɔ me anaa? Tie ne yie paa o. Mm. Nti ne obiara nnɔ me. Yɛ ama friend mmarima mmaako mmaako 10 anaa 15. Wo deɛ ɛmfa no 5. Ti 5 ma ɛnyɛ mu baako koraa ma no ayɛ dɛn anyɛ me ho adeɛ anaa wɔanware me anaa wɔne ma ntena nkɔduru baabi. Wɔn nyinaa firi m'akwan mu. Nti deɛ na ɛsɛ sɛ meyɛ na nka woatena ase na nka woasese nneɛma bi. Yɛn nua baa sɛ woakoto. Woanyɛ saa. Ɔso ɔmpɛ nkurobɔ. Ɔmpɛ kyaagye kyaagye, ɔmpɛ ntɔkwa, ɔbu ne ho. Ɛnnɛ obi se ne ho ɔfɛ nti ɔmu adeɛ. Wama ahoɔfɛ ne ne sɛbe nneɛma bi ekuta no because ɛnnɛ woyɛ ɔbaa na wɔ nofo a yɛsɛ wɔ price. Wowɔ to a yɛsɛ wɔ price. Ɛnnɛ sɛ wowɔ face a ne yɛasan de bi akɔ keka ne yɛakyɛngye wo face no yɛde saa ntwoma no ayi bi no akeka keka no nti wɔn nim sɛ most of them nim sɛ wɔdi first mm. nti sɛ woyɛ bɛrima na sɛ wo borɔfo no so a kɔ foforɔ bɛba but at the end of the day no ɛsɛ sɛ Wotra na nka wotumi yɛ sɛ woakoto a, nka ɛbɛboa wo wɔ kwan bi so. Yɛbɛsrɛ nua mmaa nom. Me da biara meka me sɛ ɔbaa sɛe a, yɛ a na me ɛyɛ me ya. Anaa wo ba baa sɛe a, ɛyɛ ya. Nti woyɛ ɔbaa a, susu ma w'ahoɔfɛ ne wo nnoɔma bi a ɛkuta wo nni w'anim kan. Ɛnyɛ wo dɛ sɛ me ho ɔfɛ nti no, barima a ɔwɔ m'akwan mu no, sɛbe deɛ ɔbɛyɛ biara no, ɛnyɛ no fɛ. Deɛ ɔbɛyɛ biara no, sɛbe mpɛ ae kɔ foforɔ bɛba. Dabi o! Bɛrima no bɛtumi akɔ, ɛyɛ a na ɛduru mmerɛ bi a ɛmu wɔ ya deɛ, nanso Nyankopɔn asɛm a waka, wɔse kyɛ na ɛbɛkyɛ nanso ɛnka hɔ, Nyankopɔn asɛm deɛ ɛntwa mu da. Saa na wiase nso teɛ. Yɛ a yɛtetete wɔ nnoɔma bebree wɔ aba yɛ akwan mu, yɛ ebi yɛ yɛ ya, broken heart ne adeade, ebi kyekye nnipa, but ɛnɛ yɛka de sere. Eti the same thing but akyire no woyɛ ɔbaa na woretie me a, mese bɔ kɔnten kɔhwɛ w'akyi sɛ mmarima dodoɔ sɛn na wosii so wɔn afrɛnde wo na wɔn wɔ yi? Ɛyɛ wo life. Nnoɔma bi a wode wo ho to wo so w'ahoɔfɛ nti but ɛnyɛ ɛno bɔ mmɔden wo ho ɔfɛ a respect nipa bu bɛrima nipa biara ɛsɛ sɛ ɛyɛ sɛ wohu ne bi afa respect ne yɛ mmɔ wo din sɛ sɛ woakoto wɔbu ne ho wɔbɛyɛ deɛ ne ho ɔfɛ nanso ɔkasa nipa ho ɔyɛ ade ɔrespect yɛnyɛ saa woyɛ adeɛ ma na ɛyɛ ne fɛ wɔn onim naaseɛ onim thank you ka ɛnɛ ma ado sɛ n'anim thank you ka because of n'ahoɔfɛ nti Enti wɔmmu nnipa bi, wɔmmu nnipa hwee. But ɛnna yɛbɛsrɛ. Wahu sɛ wakoto. Yɛdi ne ho adanseɛ. Baabi a nnipa de no bɔɔ nnwom no, wanyi baako koraa amfiri mu. Adanseɛ nko ara, papa nko ara na ɔde maa sɛ ɔsɛ wakoto. But ɛnna yɛka wawu kɔ o. Na wei no adane sɛbe ayi ɛfɛ sɛ good legacy ama abusua no. Enti ɛnɛ n'abusuani bi wɔ hɔ nom a ne yɛbɔ sɛ wakoto ɔsɛ wei me so ara no no o wei sɛ yo adane ayi. Nti yɛbɛsrɛ yɛn nua mmaa nom. Mo adaworoma. Ɛnɛ ɛdin no a yɛde to nnwom no yɛ Sɛ Wakoto, ɔbaa din ti na ɛde atwa fɔɔ no. Ae, nti ɛnɛ yɛnhwɛ na yaw, yɛnim sɛ yɛn nuanom a wɔn bɛtie na wɔn de nokorɛ ato baabi a nokorɛ da. Nyame nka wɔn ho. Ok, ɛno nti no eh, bɛyiwa no ɔba dwam wanyɛ bi da. Nti ɛnɛ meka akyerɛ sɛ ɛma yɛmfrɛ wo mma mpaninni mu sɛ bɛyiwa no wate. Sɛ ka sɛ woakɔtonto so nko ara deɛ a, katuo bi ani wɔ ɛbɛto ɔkwa yiem. Ɛyɛ sante kasaa. Na akyerɛ sɛ kwa bi so no sɛ woakɔtɔ yɛ dindin. Asɛm wɔnyɛ ntɔkwa, ɔmfa nyɛ ntɔkwa. Deɛ ɛyɛ ntɔkwa no so ɔmfa nyɛ ntɔkwa. Ɛno nti sɛ woakɔtɔ yɛ din bi a, ɛnɛ yɛnka kyerɛ sɛ woakɔtɔfoɔ biara so wɔn yɛ mmaa a wɔn ho dwo. Sɛ sɛ woakoto baako atumi ama sɛ woakoto din no atumi ama ɛɛ agye ntrɛha wɔ Ghana sɛ wɔyɛ nipa a wɔyɛ ɔbaa papa a yɛtumi de ne tu kwan a ɛnɛ Ghana mmaa nyinaa meka akyerɛ mo sɛ mo ho ɔfɛ deɛ ɛnkɔ yie a ɛyɛ subaa no yɛntenetene no nnɛ anwummere yi yɛtenetene no a nneɛma bɛtɔ yie na sɛbea ku sɛbea nya do sɛ woawade koraa wo ne wo kunu atena ama wadeɛ no mu atumi ayɛ dɛ 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 0555 40 45 28 0555 40 45 28 yɛnko ɛmfa ɛnkɔ yɛn anim hello ye maa ne so ayi yɛntie o katakyie Hello? Hello? Peter yɛntie o. Mm. Mm. Ɛyɛ asɛm. Okay, okay. Hello. Hello. Kevin ye. Pacha. Na sɛ woakɔtɔ asɛ wobɛtumi aka bi. Pacha se. Ah, yɛnkɔ anim, yɛnkɔ anim. Okay. Ɔbaasima. Sɛ yɛka ɔbaasima a, ɛfa ɔdwoɔ, ɔwɔfɛ, ɛne suban. Suban papa ɛne suban bɔne. Na ɔbaasima biara no, ɛwɔ sɛ wobu adeɛ. Wobu maame ne wo papa ma ndi nkɔnkɔnsa. Sɛdeɛ na yɛka sɛ ɔwɔ akoto deɛ no, yɛse ɔyɛ ɔbaa a ɔbu adeɛ. Ne ho ɔfɛ, na na enti yɛnnya asɛm ma yɛmfrɛ no sɛ Ɔsomasi. Anaa ɔpenten deɛ ɔka ho mmɛdi asɛm no ho evidence wɔmpɛ no ho asɛm. Nti yɛka ɔbaa sum a ɛwɔ sɛ Ghanafoɔ man nyinaa sua sɛdeɛ na yɛka no sɛ wɔakoto no. Sɛ ɛna yɛ sɛ yɛka ɔbaa sum nso a womfa ade bɔne biara nsusu no. Sɛ wo nso ɔyɛ papa koraa na ade a ɔbɛyɛ bɔne no koraa no womfa nsusu no sɛ ɛna ɛyɛe. Nti yɛpɛ sɛ yɛn nyinaa mmaa no nyinaa yɛ te sɛ sɛ wɔakoto no a na yɛka no meda mo ase. Okay ɛɛ mma nyinaa bɛyɛ sɛ sɛ woakoto ɛyɛ Kevin kɔda aketewa wɔn wade yɛ so ɔka wade sɛm. Hello. Ye hwan ni o? Magye wo so maame. Yɛntie wɔ yi ɔbaa pa. Mm. Wo ho ɔfa, bu wo ho, brɛ wo ho ase, w'ahosiesie, w'ahofama, ɛno na ɛbɛma obi apɛ w'asɛm. Na sɛ wo ho ɔfɛ na womema ɔbati na wommu adeɛ a, obi pɛ bɛn wo koraa na wɔsuro. Barima bi ba wo nkyɛn a na wɔsuro. Enti wo ho ɔfa, brɛ wo ho ase ma nnipa nyinaa, na wobrɛ wo ho ase a, Nyame nso bɛma wo so. Amen. Amen. Eh, wo brɛ wo ho ase a, Nyame ɛma wo so. Hello. Magye wo so, ma ne so kakra ma me, baabi a frɛfrɛ wo din. Okay. Amen. Mm. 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 Enti sɛ wonya ɔba a, ɛsɛ sɛ ɔhwɛ wo ho so yie na wode ade buo ma mpanimfoɔ na woyɛ wo nneɛma pɛpɛɛpɛ. Ɛbɛboa wo ama wo nso yɛreka mmaa a, yɛaka wo aka ho bi. Ofori, ano bɛsi ase. Okay, okay. Uh, hello, last caller. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Mepakyɛw, mekasa firi Tufunyoman. Yɛntie wɛ. Mepakyɛw, meda ase paa, Nyankopɔn nyɛ mo kɛse. Edin a megye so yɛ Tumi Ba Bless. Okay. Na na deɛ meka nyinaa ne sɛ, Nyame a ɔbɔɔ soro, ɔnyɛ mo nyinaa kɛse na ɔnto mo nkwa mu ma me. Amen. Ɔbaa bi wɔ hɔ nom a, wokɔ akɔfa no a, saa ɔbaa no nda ne suban adi ɛmfa nkyerɛ wo. Mmom mmerɛ a bɛyɛ 5 years anaa sɛ 3 years no, ɔnda suban adi nkyerɛ wo. But da a wode kawa bɛhyɛ no no a mobɛkɔ fie bɛyɛ sɛ 3 months ɛkɔ 1 year no, afei na ɔba abɛdan ne ho adi ma wo bɛrima no koraa, ɔbɛn bɛku Nyame ampata koraa a, wo nneɛma nyinaa bɛtumi ayɛ basaa. Nti sɛdeɛ topic ɛnnɛ wode aba no, Nyankopɔn nyɛ wo kɛse po na ɔnhyira wo. Mmaa nyinala, obiara nsua sɛ woatoto ansa na obi bɛbɔ wo din sɛ, ah, wo deɛ wonte sɛ me nua baa wei no, anaasɛ wo deɛ wote sɛ me nipa asimasi wei, na ɔnim deɛ woasua ɛna ɔnim deɛ woahu. Nti mmaa Anokwasɛm. nyinaa mesrɛ, Ghana mmaa nyinaa deɛ wɔbu adeɛ, but mesrɛ sɛ wɔbɛsan nso abu adeɛ ama no atra ade buo so. Meda ase, Nyankopɔn nka mo. Okay, hello. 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 Baabi afrɛfrɛ wo din. Aye, mefrɛfrɛ Bonsu, Nkwadaa Bonsu. Na okay yɛn. Ghanafoɔ maa ho ɔfɛ papa. Ah, so ɔyɛ Ghana ni. Na okay. Eh, Dagatefoɔ nyinaa ɛyɛ Ghanafoɔ. Eh, yɛsɛ Ghanafoɔ mmaa. Hello. Yɛyɛ a na nka yɛpɛ ne sɛ nka yɛmmɛɛ yɛmmɛɛ yɛ wɔn wɔ Ghana ha yi. Anka wɔn bɛyɛ mmarima yɛ apɛdeɛ ama no wɔn bɛbu adeɛ o. de ama yɛn sɛ yɛn nyɛ nti yɛn mmɛ ha adwen. Oh, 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 oh. Hello. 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 Baabi afrɛfrɛ wo din maame. Hello. Wote me nka? Oh, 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 oh. Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din ɔbaa pa. Hello, me frɛfrɛ kuro no. Maame yɛntie o. Mepaatɔ me frɛfrɛ kuro no mede Joanna. Yo Joanna yɛntie o. Maame sɛ wo nka paa. Yɛntie o maame. Hello, me tie me se wo nka me se wo nka na kasa. Eh, wo na ɛsɛ ɔka deɛ woka. Mepaatɔ me frɛfrɛ kuro no kuro no. Yo. Mepaatɔ deɛ meka ne sɛ. Mhm. Ɛnɛ nyinaa sɛ woakɔtɔ a. Ɛnɛ nyinaa te sɛ saa woakɔtɔ a nti yɛdi problem sɛ ɔba akoto. Na na no ka ne ka sɛ dɛ. Na ne ho ɔfɛ. Na na no de ka sɛ dɛ. Na ne ho ɔfɛ. Enti ɛnɛ obi de bɔ nnwom sɛ ɛnɛ nyinaa te sɛ yɛn nua baa sɛ woakɔtɔ a. Sɛ woakɔtɔ deɛ na ɔwɔ ahobrɛaseɛ. Na ɔwɔ ahobrɛaseɛ na ɔmpɛ kasa. Ɔda fam bɔkɔɔ. Enti yɛn mmaa no, ebi te sɛ sɛ woakɔtɔ, ebi nso ansɛ sɛ woakɔtɔ. Meda mo ase. Okay. Ɛno nti Ghanafoɔ mma nyinaa ebi te sɛ sɛ woakoto, ebi nso nte sɛ sɛ woakoto. Ɛno na yɛreka akyerɛ dwumadie nso sɛ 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 woakoto ka Ghanafoɔ mma nyinaa te sɛ ɔno a ketuo nto wɔ kwaeɛ mu dade a na ntɔkwa ntumi nsi fie, ɔntumi ne di ne kunu atɛm, ɔntumi nto ne mma asaworam de a ɔdɔfoɔ wɔn a wɔn nte sɛ sɛ woakoto no wɔn na ne yɛne wɔn di nkɔmmɔ wɔ afidie so sɛ kɛbɛyɛ asesa abrabɔ no. Na wosesa abrabɔ no a, wobɛyɛ ɔbaasima na abɛyɛ ɔba pa na wakɔ akɔ akɔyɛ marriage material a sɛ wo so koraa na ebi nsi da. Na ɛbɛbɔ wo din akyɛ sɛ woakɔtɔ die no da bi a ɛbɛba. Ɛno nti sɛ yɛsɛ Ghanafoɔ mmaa nyinaa ho ɔfa a, deɛ a ɛnɛ anwummerɛ yi, suban no so yɛnhwɛ na Ghanafoɔ nso nyi no yie. Wei ɛyɛ sompa asɛmpa nipa. Meyɛ otententu bafoɔ ɛnɛ mɛbɔ me ntaban mu. Ɛnɛ ntaban na mebɔ no mebɔ akɔ Takyiman. Ɛnɛ asɛm a ɛbɛsi wɔ Takyiman no ɛnyɛ asɛm ketewa. Yɛtabiri asɛm bi de too yɛn apono so Beatrice Amponsah ɛɛ wɔde ne sika ɛde maa Amankona Munumfi a dodoɔ no afrɛ no Bongo Man. Ɛdeɛ bɛn na ɛkɔsiiɛ? Aberanteɛ no yɛfrɛ no ɔdidii yɛn atɛm. Ɛdeɛ bɛn na aba akyire? Na ɛnɛ asɛm no a aba akyire no, ɛɛ ano bɛyɛ den, ano bɛyɛ den, ano bɛyɛ den papapapapa. Ɛfiri sɛ Beatrice Amponsah yɛ krado wɔ aburokyima mu, na wɔse ɔno deɛ na kɔde bi ɛɛtetɛ. Na kɔadidi kare no wɔ pɛ so wɔgya bi, nanso so no, ɛɛ sɛ ɔpɛ sɛ wɔgya nan ɛtrɛtrɛ na woforo dua tenten. Ɛnɛ Bongoman waforo dua tenten. Deɛ wɔm biara Eh, Beatrice sɛ ɔbɛka ama wiase nyinaa ate na Takyiman foɔ nyinaa ate adeɛ a Bongo man ɛde ayɛ no ɛwɔ akwantuo mu. Ɛyɛ asɛm o, ɛyɛ asɛm kɛseɛ papaapa na anwummerɛ yi ɛnyɛ asɛm ketewa na saa yɛ anibrɛ. Ɛno akyire deɛ bɛn ɛna wayɔ, animguaseɛ bɛn na ɔde no akɔto YouTube egu ababaawa Beatrice Amponsah ne nyina da ɛho ɛɛ mfonyini wɔ ha yɛbɛtwa ɛde akyerɛ amanfoɔ wɔ TV so ama wɔn nyinaa ahu sɛdeɛ asɛm no Esi korɔ. Ɛɛ nnɔnson abɔ apa ho, ɛɛ nnɔnwɔtwe abɔ apa ho, sima aduonum a yɛko de akɔ nnɔnkron bere mu. Ɔdɔfoɔ, sɛ wokɔto sɛ aboa kraman ba ɔsi pata so a, nyɛ ɔnɛfoɔ yɛ. Ɛɛ dwumakuo bi adaworoma na sompa ase mpɛ nipa firi dwoada ne fiada soɔ, yɛnya bi de bɛse mo. Aboa tatea bɛtwa su a na ɔnam mmabaa so o. Ɛyɛ dwumakuo yi adaworoma ɛna yɛnya bi de bɛse mo a, yɛso yɛnya bi de twa yɛnum ana kerewa. Yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra sisi a. Mepɛ sɛ midi hene wɔ me fie nti, ɛyɛ a na nneɛma a mede siesie me fie te sɛ me tiles, me WCs, ne me shower set no, mepɛn ne papa mu ne deɛ ɛbɛkyɛ de ama me. Ɛno nti na me tiles deɛ ne nyinaa metɔ firi Franco Frank Enterprise. Tiles no, size bɛn na wopɛ? 60 by 120, 60 by 60, polish ne rustic, 40 by 40, polish, unpolish ne ne rustic. Wobɛhu ne nyinaa bi wɔ Franco Frank Enterprise. Na wharf tiles no nso no, 30 by 60, 25 by 40 nso wobɛnya bi wɔ hɔ. Washroom floor no nso no, 30 by 30 sizes no nyinaa ne design ahodoɔ bi a wopɛ no, wobɛnya bi wɔ hɔ. Na ɛba WCC no ahodoɔ so deɛ a, W water closet ahodoɔ biara wobɛnya bi wɔ hɔ. Kitchen sinks ne ne taps ahodoɔ wobɛnya bi wɔ hɔ. Washroom basin ne ne cabinet ne Turkish doors papapa a worekɔtɔ wo fie no ano a akorɔmfo ntew mu nkɔwia nso no, Franco Frank Enterprise na wobɛnya bi. Hyɛ no nso sɛ wobɛhu Franco Frank Enterprise wɔ Techiman Market Magazine Road ansa na wobɛduru Bernal Filling Station no. Aborosan yellow no mu a, ɛhɔ na Franco Frank Enterprise wɔ. Na ne deɛ asɛm dɛ koraa ne sɛ, sɛ wowɔ Bono East, Bono ne Ahafo ɛrekɔ akɔpem North hɔ baabi a, sɛ wopɛ tiles papa ne nneɛma a wɔbɔ so bi atu akɔtɔn a, ɛntɔ w'ani nkɔ baabiara. Sɛ wode w'ani bɛkyerɛ Franco Frank Enterprise, nea ɛbɛma wo ne papa mu ne deɛ ne boɔ da fam. Frɛ nɔmba yi seesei ara na te asɛm da a ɛkyɛn deɛ maka akyerɛ wo yi. Nɔmba no yɛ 0245 28 34 58 anaasɛ 0205 98 78 68. Nokwasɛm ne sɛ, yɛka Franco Frank Enterprise a, cars papa, dɔɔso papa, ɛne WC papa paa headquarters number one. Ɛweɛ, yɛma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa akwaaba biom ɛba Sompa Asɛmpɛ Nipa soɔ. Ɛɛ, madi kan aka akyerɛ wo sɛ dwumadie wei, ɛnyɛ nnipa animguaseɛ nti na dwumadie wei yɛhyehyɛeɛ, dabi. Na mmom sɛdeɛ ɔmanfoɔ ho bɛheha wɔn, ɛno nti na dwumadie wei no yɛhyehyɛeɛ sɛ ɔmanfoɔ a ɛwɔ Asanteman ne wiase nyinaa da, obi a ɔde n'asɛm bɛda Sompa Asɛmpɛ Nipa biara no, Ɛɛ, akoma pa mu no, yɛn nyinaa yɛbɛtena ase na yɛasiesie asɛm na yie nso atɔ yie. Deɛn na ɛkɔsiiɛ? Amankwaa Munufie a dodoɔ no ara frɛ no Bongo. Ɛɛ, saa aberanteɛ yi na ɛbɛpere ɛɛ, ɛɛ, parliamentary seat yi, sɛ yɛnto ma no na ka abatoɔ kɛseɛ no, Takyi Mansaatofoɔ nto aba no mfa ma no na ɔnkɔpere yiedie ne mpuntuo mfa mmra ɛɛ, Takyi Mansaatoɔ. Ɔno ne Amankwaa Munufie. Ɛdeɛn na wayɛ no wɔ aburokyimam? Ɛdeɛ bɛn na wayɛ? Adeɛ aberanteɛ no ayɛ no. Adaa no yɛtabiri asɛm yi too apono soɔ no, na ababaawa a yɛfrɛ no Beatrice Amponsah na kɔde bi retetɛ. Sane sɛ wo ne obi nya asɛm na ɛduru baabi na ɛkɔ mpanin mu a, ka yɛ afa bi sie. Na kyerɛ bi asɛm nti. Na wei deɛ adeɛ ankɔ ankɔ ankɔkye aberanteɛ William Amankona Munufie no. Animguase a wɔde akɔ akɔgu ababaawa no wɔ YouTube no soɔ no, ano ɔden papaapa. Ɛno nti no, ɛɛ, ayɛ ka, ayɛ ka, ayɛ ka papaapa a, ɛno nso akɔyɛ asɛm foforɔ. Ɛɛ, ababaawa no gyina homa no so, Beatrice Amponsah, wɔse hwɛ, ɛnnɛ, mewɔ bi ka kyerɛ Asanteman, wɔ bi kyerɛ Asanteman, ɛwɔ bi kyerɛ wiase man nyina da, Takyimanfoɔ mmue wɔn asom na wɔn ntie bi, ɛyɛ asɛm foforɔ. Wogyina homa no so waba. Hello mam bi biribi abɔkɔ deɛ ɔbaa pa. Nyame te ase. Ɛɛ wo din nyinaa ne sɛn maame? Beatrice Ampon Beatrice Amponsah firi he fa wɔ Ghana ha? Yep. Okay. Eh, Mambi, wode asɛm bɛda asompa asɛm pɛ nipa yɛ nimofo nsu aboagye ne n'apamfo. Na adaa no woka wokyerɛ mu ankasa. Na sɛdeɛ wosi kyerɛ mu no, yɛgyina so keka yɛ adwene keka biara. Ɛnɛ eh, development bi aba ase daabi. Wopɛ sɛ yɛtoa asɛm no so sane sɛ wode bi tetɛe. Mambi, eh, sɛ nnɛ na obi tie asɛm no a, ɛdeɛ bɛɛ bɔne paa na amanku, ama, amankona mu no fi bongo wɔde ayɛ wo a, ɛne sika akɔdi ne hɔ nkɔmmɔ a, wopɛ sɛ ɔgye wo sika. Maame, obi tie bi nnɛ, yɛntie o. Yo, Sompa abadwafoɔ ne atiefoɔ mema mo adwo bio. Yes, me din de Beatrice Amponsah Akosua ka ho a me wie Wanti Secondary School 1998. Okay. Me wɔ secondary school ne yɛfrɛ me Ampo School. Na me yɛ entertainment prefect for girls. Ɛna Williams Munufie Amankona Kwadwo a yɛfrɛ no Bongo. Ɔno nso na ɔyɛ entertainment prefect for boys. Me ne no kɔɔ Wenchi Secondary School wieeɛ. Yɛwieeɛ yɛbaa Pɔle, S Pɔle. Me koraa deɛ me merebɛwie na ɔno nso baeɛ. Na ne tenten ne ne tiatia, me mewɔ Ghana no, ɔbaa aburokyire akyɛ. Me mensuro ayɛ sɛ ɔyɛ akɔ 20 years mu. Mebaeɛ next month na manya 3 years. Mewɔ Ghana no, ɔba Ghana biara a, ɔbɛsra me because na ne papa firi Berekum, Amankonafoɔ Berekum. Ne papa firi mu, ɛmu sɛ 2020 wɔyɛ ne papa ayie, metɔɔ nsuo guu me kaa to kɔyi maa no. Ɛɛm, nti ɔba Berekum biara na ɔbɛhwehwɛ me, ɔbɛkyea me. Me ne no wɔ pictures, yɛbɛgyina ne kaa ho twitwa pictures. Ɛna mebɛhyia, mebɛduru kurom ha na mebɔɔ no amanneɛ sɛ oo, baabi a me, menim sɛ ɔwɔ a ɔde gyee me sika yɛ Ireland. Okay. Ɛne ɛɛ, wɔn a wɔte wɔn ho firi Northern Ireland, wɔte wɔn ho firi UK mu yi. UK foɔ te wɔn firi EU no mu no nti no wɔn deɛ wɔn ne yɛ ate but border biara koraa nnim. Nti me ne no di nkɔmmɔ most of the time. Mm. Yɛwiee school akyi, me waree 2003. Me deɛ no ba mu because ɔkeka nsɛm bi wɔ ne ne YouTube hɔ. Okay. Me waree at the age of 24 years. Mm. Me tenaa awareɛ ase 10 years, me nyaa abaayewa baako. Nyankopɔn, me wareeɛ after one year ansa na me nyinsɛn, Nyame kyɛɛ me abaayewa baako. Okay. Na ɛno akyi no, ɛna me ne yɛn mate no baako, aberanteɛ no kaa n'asɛm, saa asɛm no wɔ ne YouTube nti na mekyerɛ mu yi. Ɔyɛ doctor, yeah, yɛwie, ɔno ɔwie, yɛwie, ɔwie university na na ɔkɔɔ South Africa kɔyɛɛ ne PhD. Nti, agya, ɔno nso waree na ogyae awareɛ. Nti yɛ common platform yi, mɛfa no sɛ ɔno mpo deɛ ɔba Ghana na ɔhwehwɛ obiara. Nti nkɔmmɔdidie, obi a menim no dada, oh, me nso m'awareɛ agu na agya, me ne no ka si ani. Okay. Yɛ, me ne no tenae 2018 kɔpem 2023 a mede baa aburokyire. Ah, na kyerɛ Na sɛ, aburokyire no ano. Maame Amponsei. Papa. Na kyerɛ sɛ, wo w'awadeɛ agu, ɛna doctor no Yes. w'awadeɛ aguo, obi ayɛ free. Saa. Ɛna mo ka Saa. mo kyere mu. Ɛna me ne no kɔka si ani Bɔne biara nnim. 2018. Onyɛɛ bɔne biara. Okay. Thank you. Me ne no tenae from 2018. Me ne no saa mpenatweɛ no ase no, na mewɔ 39 years. Aberanteɛ no, ɔwɔ mma mmiɛnsa. Me nso na mewɔ baako. Nti na menim sɛ, sɛ awoɔ, because me me ba no akyi no koraa, metena awareɛ no ase. Anyinsɛn no, ebi a mɛka ho. Me ba no koraa, it took the grace of God ɛna Nyame de kyɛɛ me. Nti obi amma biom no, sɛbe meyɛ nea mɛtumi biara. Nti me ne aberanteɛ wei bɛhyiaeɛ no, ɔno wɔ mma mmiɛnsa nti na mefeel sɛ ɛyɛ okay. But saa na ɔno nso nka ɔpɛ bi aka ho. Ɔfiri South Africa ɛba no, sɛbe me deɛ na mete Sunyani mayɛ m'adwuma, makɔ awareɛ agyae, mewɔ me ho ne me nneɛma a yɛde tena ase, mekura me kaa. Aberanteɛ no baeɛ no, me megyaa me me kaa maa no. Ɔbaa no, mentwa ntorɔ ngu ne so, ɔsɛndee sika bi ɛna mede bi sɔɔ so na mede han two bedroom flat because na waba Ghana akɔ baako waba akɔ mienu nti na ɔba onyaa appointment no na ɔba back abɛ settle Okay. ɛwɔ Unel sɛnea boy no akyerɛkyerɛ mu no me nso mekyerɛ mu saa ɛwɔ Unel Amankona mu no fie kyerɛkyerɛ mu because menim sɛ ɔgyee permission firi ne hɔ ansa na ɔreka n'asɛm no wɔ hɔ nti sɛ waka deɛ a ɛneɛ me nso metumi ka wɔ ha because me ne n'asɛm no koraa no Ɛwɔ court sɛ nea wuru fie na bongo no kaeɛ no. Nti me kasa meka besi so sɛ me ne abranteɛ no tenaa 2018 ɛbɛsii 2023 awoɔ no amma no ɛna abrante ɔnyaa baabi de ne to si wieɛ no ɔbɛ settle wɔ Sunyani no me TV me se mpa ne matress ne house stuffing chair na abranteɛ no ɔde sika maa yɛye metotɔɔe meyɛɛ saa adwuma no nea aka nyinara me me nneɛma a na ɛwɔ me fie na metwe bɛguu hɔ TV ɛbɔ dan ho biribiaa because sɛbe na mayɛ adwuma matena ase ase mabɔ bra kakra Emmuu so but mede na mede me ho meyɛ responsible woman. Okay. Nti onyaa baabi tena wieeɛ no me ɔbaeɛ megyae me Toyota Corolla na me use megyae maa no ɛmaa ne usui for some months ansa na ɔregye ɔrenya sika ɔgye loan de kɔtɔ car no na ɔkɔtɔ car no bi wɔntumi antɔ kɛseɛ. Toyota Yaris na ɔtɔɔeɛ na mese bɛɛma ɛnyɛ hwee wo wo na ayɛ bɛɛma ɛna woayi su car kɛseɛ wei nso wɔ wo campus hɔ ama obi ahu sɛ wei na wo su nti ɛnyɛ fɛ sɛ. Wobɛfiri Toyota Yaris kɛse ɛɛ Toyota Corolla mu na woakɔtena Toyota Yaris mu. Me mehunu sɛ asɛ woaba fam. Nti wo deɛ kɔ so yusu me deɛ no na menyusu wo deɛ no a woatɔ no. Ɛna mekyɛɛ ne deɛ no yusuiɛ. Kɔpem sɛ mereba aburokyire ɛna megyee kaa no kɔmaa me papa no mpo ɔse menkɔsesa mfa nkɔ ne din mu na me na mese daabi menyɛ saa adwuma because aburokyire no a meba no ɛyɛ nokorɛ ɔno nti na na meba. Ɛna bongo no kaa asɛm no wɔ n'ayi no so sɛ yes me ne barima foforo kɔyɛ aware. Ghanafoɔ ɛne African countries kwan a yɛfa so de ba aburokyire deɛ ɛyɛ bebree. Yes mekɔyɛɛ marriage student marriage. Sukuu nua no onyaa ayi wɔ ha ɛna me ne no yɛ aware ɛna mede baeɛ. Asɛm a meka yi Ghanafoɔ nnim kwan yɛfa so ba aburokyire no bebree obiara nim wɔn te aseɛ. Nti me deɛ no ɛnyɛ news sɛ me ne wei no kɔ but aburokyire no a mebaeɛ no paapa awoɔ no ama no afei deɛ na mabɛyɛ bɔɔl ama abranteɛ no metumi tu car weekends ma me me ara metɔ fuel gu me car mu ɛba Berekum Fi sorry from Berekum to Sunyani na abranteɛ no aka akyerɛ me sɛ ɔmpɛ divided attention nti ɔbɛyɛ busy saa weekends no nti mensan m'akyi nkɔ. Meanwhile me nneɛma gu fie hɔ o, fridge biribiara me nneɛma gu fie hɔ a me nti ɛbɛyɛɛ sɛ me na asɛ me pushi me ho wɔ relationship no mu. Na mese what? Nti na me nso sɛbe makɔ awareɛ no bi agyae ɛna wei no nso me ne no abɛyɛ open obi bɛse open secret me maame nim no ɔno ne family nim me mekɔ ayie wɔ mu. Oh, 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 oh. Eh, yɛbɛsrɛ yɛbɛsrɛ sɛ wɔn wɔn frɛfrɛ fi phone no mu no wɔn bɛgya. Hello. Maame yɛ tie o. Hello. Maame bi yɛ tie o. Aha, me se m'adwuma wɔn frɛ me dɔkta yere. Nti mehwɛ animguaseɛ na ɔde gum ne atete na ɔde me nam mu no because awoɔ no bi ama nti no. Oh. Ɛyɛ nsɛm bebree me se Oh. ɛnna koraa na ɔne me nna ama me invite ne busuani wɔ mu ne wɔfa baa mu. Ne wɔfa no bɛka asɛm no bisaa me sɛ me me report no ama ne wɔfa no sɛ ɔne me nyɛ sex no ɔno nso ɔbusa me after sex result which is ɔne me da a anyinsɛn wɔ he? Ɛna me se sa nti saa nsɛm mmienu wei na me gyina so a me de take decision nti me hɔ na me uncle frɛ me sɛ opportunity bi sei na aba na me se ah ɛneɛ ma me nkɔpɛ baabi mfa m'anim nkɔ hinta na ɛneɛ sɛ me ni Ghana na relationship no asɛe a na yɛaka no ebia yɛ distance na ate but me me firi Ghana deɛ na me gyae no koraa for more one year ansa na me firi hɔ ba. Deep within me na magyaa no but na ɛkonkɔn hɔ because ɔno anim kwan a ɔde me faa so nti ɛhɔ no na saa asɛm no a aberanteɛ no de kɔtenaa ne YouTube kyerɛkyerɛ mu no me nkyerɛmu a mewɔ wɔ ho no me ne me mede mede ɛyi court ayi no sermons no doctor no ɔno ara n'anim asɛm a ne lawyer twerɛeɛ no sɛ ɔhyiaa me no mede bɛsɛnde mo paragraph 6.6 ɔse ɔhyiaa me no na matɔ me plot dada Building materials gu so na me ne no pagyaa dan sii so. Dan no, yɛresi no, me ne no mmienu na ɛpagya sii so. Me, menni ntoro ngu ne so. Ɛno na Bongo no de akɔtena ne YouTube sɛ me, mebɛduru aburokyire ha no, me, me ne n'adamfo no tɔ plot asi dan. Na mebɛduru aburokyire ha na merefa ho akɔtɔn dan no na n'adamfo no ahu na ɔse ɔnte ase na n'adamfo no de akɔ court. Ɛhɔ me nti na makyere mu hɔ no which is never true Na nyɛ saa na ɔno ɛteɛ. ɛɛ ɛɛ ɔbongo no asɛ hwan hwan no ɛɛ Ah. ɛyɛ ɛyɛ n'asɛm bɛn nyɛ ne wo sika a wayere wagye ho asɛm ne yɛka. Thank you. Meka aba abɛsi hɔ sɛ ɔkɔ ɔtee sɛ yɛayɛ program no wɔ Sompa no Ɛna ɔyɛɛ sɛ sɛ ɔno nso ɔtena YouTube yɛ didi amanfoɔ atɛm wɔ hɔ. Ɔde yɛ politics. Ɔno saa nipa no tumi tena hɔ sɛ Ken Ofori Atta ne Aborɔnyɛ ne Nkyɛmma Wontumi ne hwan hwan ɔmo yɛ akorɔmfoɔ. Ɔno Bongo no o. Sɛ mede receipt ne biribiara asɛnde mo. Mɛpɛ sɛ mobɛ show ne nyinara wɔ TV so. Me ne ne chat. Ne audio no mɛsrɛ sompafoɔ mommɔ na atiefoɔ ntie na ɔmo mfa ngyagye me ne no mmienu na obi nhu ɔmo nhu neɛ ɔɔka nokorɛ because ɔkɔ tenaa ne program no so no wanka saa asɛm wei biara sɛ mede no akɔ sompa sɛ wagye me sika na mbom Ɔboa me nye ne sika na anka waka no saa daabi o wei deɛ ɔkɔɔeɛ no ɔse sompafoɔ momma contract me sɛ me mɛgu n'anim ase na mebɛgu n'anim Na ase animguaseɛ ɛɛ bɛn. ɛɛ ɛɛ yɛgu n'anim ase na yɛ yɛ yɛnya deɛ wɔ ne so wɔno bongo no yɛgu n'anim ase Aha. adeɛ ne yɛbɛnya. Ɔ ɔ yes the whole Techiman saa ɔmanfoɔ deɛ nim sɛ ne suban no no nti ɔno no n'anim n'animonyam no wɔ he fa a mo mo gu n'anim ase na moagye din asɔmpa hello. Yɛtie wo paa. Ahaa. Nti ɔkɔtenaa ne program no so no ara na ɔse ɛɛ momma contact me sɛ memmɛgu n'anim ase. Sɛdeɛ wabu sɛ mo mogu n'anim ase na moagye deɛ. Na ɛɛ Nti ɛɛ asɛm maame no a Apɔsee, mekaa wɔ papa ɛɛ papa. sɛ ɔno ɛɛka sɛ sɛbea ku sɛbea nya ado Ken Ofori-Atta former ɛɛ ɛɛ fotosanfoɔ wɔyɛ korɔmfo no ɛɛ wontumi yɛ korɔmfo no wɔnya approve firi he fa yɛ deɛ ɛho ne proof a wɔde asisi wɔ wɔde abu wɔ ne Thank siti you nyinaa ka ho. thank you thank you thank you ɛhɔ ne asɛm no ne YouTube program ɛwɔ hɔ NPP party akorɔmfoɔ me kora nti mehu saa sɛ na mesi ei na nti saa nipa bi a ɔyɛ korɔmfoɔ ɔno scammer tumi kɔ ɛ ɛ ɛ accuse obi sɛ Nipa no yɛ korɔmfoɔ ɛwɔ aberɛ a ɔno mpo deɛ ɔnni evidence biara, wo nso deɛ bank receipt ne wo chat, me ne wo chat ɛne audio wa accept oh sika no aba m'account mu oh wei mɛtua Ɛɛ mate mede monhwɛ na baako momfa nso ayɛ receipt no aba. nyinaa ngugu TV no so. Receipt no nyinaa wɔ ha. Ah good. Ababaawa no sika a ɔde ma no no nyinaa receipt no nyinaa wɔ ha, chat no nyinaa wɔ hɔ. Ɛɛ yɛn no Yoo. yɛn ko akɔ yɛn anim, yɛmpɛ obi anim guaseɛ, nyɛ ɛno nti na yɛyɛ adwuma no. Na mmom asisisɛm a Yeah. ɛwɔ mu na yɛpɛ sɛ yɛyi pue. Maame yɛntie o. Thank you. Enti ɔkɔtenaa hɔ no a ɔkɔtenaa ne YouTube hɔ no, me na kyerɛ sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ asɛm a ɔka faa me ne Sompafoɔ ho ani sɛ Sompafoɔ akɔntrate me, na mmom asɛm a mede kɔɔ Sompa no deɛ aberanteɛ no antumi anka ho asɛm. Ɛna nea ama mesi aba me bie mu koraa ne sɛ, me sɛ yɛyɛɛ sɛ yɛbɛyɛ awareɛ no, aburokyire awareɛ ne nkratasɛm no, ɛwɔ sɛ monya some nneɛma bi a mode bɛ sɔpɔto. Ghana aware a yɛyɛ yɛtwitwa pictures, kɔɔto aware a yɛkɔ kɔɔto a signature, certificate ne yɛn nyinaa de sɔpɔto. But wei afei na na me ne no rekɔyɛ awareɛ no. Even nea yɛyɛ wɔ Ghana yɛdi kan twitwa pictures dada ansa na yɛde moyɛ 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 partners na mobɛware na mopɛ proof deɛ a ɛwɔ sɛ monya some evidence bi a ɛkyerɛ sɛ moyɛ partners, Ɛno monim mo ho dada. evidence no bi ne deɛ he? Evidence sɛ mobɛtwitwa pictures, pictures a ɛkyerɛ sɛ biribi wɔ mo ntam, moyɛ mote hɔ dada sɛ mpena anaa partners. Nti pictures a intimacy pictures, pictures a wote nipa no nan so, wo nsa da ne kɔn mu, mo moyɛ bi koraa a mofe mo ano, motwitwa saa pictures na mode support. Nti me ne ne chat no ɛwɔ mu. Meka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔhu lawyer seesei ɔse let's start with the pictures first na mesɛ okay nti na ɛwɔ sɛ me mekɔ Ireland hɔ mekɔ hɔ ninth October Yi ano nso ɛ. mekɔ no me sɛndee no me sɛndee no 200 pounds ɛno mewɔ ho receipt sɛ ɔmfa bi mpɛ hotel ma me nti mebɛduru a yɛtwitwatwitwa pictures bi agya na anka ɔkɔ ne fie na Wo so akɔ mapɛ da. me baabi a Aha ne nkɔmmɔ no. good. Ɔkɔpɛɛ hotel no maa me, £90. But ɔde ne din ne biribiara, sɛ me menni address wɔ kurom ha nti ɔde biribiara, ne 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 information ɔde yɛɛ bi, ɔde gyee hotel no. Mede hotel no din bɛsɛnde, me megyinaa hɔ twaa picture, Nyame yɛɛ me adom nti hotel no din nyinaa wɔ hɔ kɛseɛ kama, megyinaa anim twaa, ɔno ara na ɛtwaa me saa picture no. Okay. Me ne no te, nti meka bɛsi so. Mekoduruu anwummerɛ no na ɔbɛpekee me from airport kɔɔ fie, sorry yɛkɔɔ hot yɛkɔtena baabi didiiɛ na ɔde me kɔɔ hotel hɔ na ɔse o ɛneɛ dware na mepɛ biribi aba ama wo a yɛanom na mese okay. Ɔkɔ ba ɔbaa na kyerɛ sɛ yɛhyɛ aseɛ twitwa pictures no bi Yɛnya different background nti yɛhyɛ aseɛ pictures no twitwa no wɔ dan mu hɔ. Fine, medi kan twitwa bi wɔ kaa mu ansa na yɛba. Nti ɔka kyerɛɛ me sɛ dan mu ha pictures no deɛ ne yɛde bɛ support awareɛ no. Ɛyɛ very maybe some sensitive pictures bi bɛm nti mema ɔno mmom mfa ne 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 phone ne camera ne phone no ntwitwa ɛna me sɛ okay. Ɛwɔ hotel dan no mu? Yes. Yoo. Nti yɛhyɛ picture twitwa no ase. Mesena ne nan so, wakoa me, nsa da me kɔn mu, na n'ano si m'ano ho. Oh, m'ani baa me ho so no, na aberante yi ɔmfɛ m'ano, ɔtwa picture, in the name of metwa picture, m'ani baa me ho so no, Tim, papa, me ho na akyere me, memfa nsie atiefoɔ, menka nsie, na aberanteɛ no ne me ada. Obi a ɔno se n'adamfo pa, n'adamfo paa to ne bo ase, ɔsomasi. maame, maame, to bo, maame apɔsa, to bo ase, to bo ase. Nti megyina Maame so, apɔsa, to matwe bo. break, Ɛɛ, matwe aberanteɛ break. no, na wo ne no na ɛkɔ sukuu ɛwɔ Techiman hɔ. No, Wankyi Secondary School. Wankyi Secondary School. Ɛhɔ no Yes. wantumi wantumi anka paa asɛm ankyerɛ wo. W'adamfofa no nyinaa Mpakyɛw wantumi dɛ. koraa amfa ne nsa ansɔ wo sisi. Wantumi amfe w'aso ho. Daabi. Ɛɛ na kyerɛ sɛ wosusu sɛ aberanteɛ no ɛɛ akwanya bi ne ɔhyɛ da sɛ ɔbɛtumi ama pepa na saa akwaa no so na ɔbɛnya ne wada anaa? Meyɛ sure paa sɛ from nea ɛkɔ ne nea asisi no nyinaa deɛ kyerɛ sɛ na wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛgye me sika na wasan afa kwan so ne me asan ada aka ho. Na kyerɛ Na sɛ wo ne sɛdeɛ ɔno wo ne reka ne yi. kɔ ne ne ba nyinaa na wo ho yɛ no akɔnnɔ. Saa na ɛm sɛ wantumi anka. Na wonim, kasa no ne nya mu, before a mebɛkɔ no, yɛredi nkɔmmɔ o, mɛba Yawoada na mafiri hɔ Memenda. Because akwantuo no nyinaa no, Yawoada no deɛ mekɔ akɔduru anwummerɛ, mefiri ha anɔp, mefiri UK anɔpa paa. Nna yɛredi nkɔmmɔ wɔ phone so na ɔse, oh maa yɛ afa akuskeleke brɛ wo. Ɛno Ɛna deɛ mese, deɛ eh, hwɛ yie, memfa akuskeleke mmra sɛ sɛn? Nika ketewa. Aane. Ei. Ɛna me se, nti saa asɛm no a ɔkaeɛ no, me dane phone no too so na biribi baa m'adwene mu, fine me ne no bɛtwitwa pictures deɛ ɛwɔ sɛ ebia ɛyɛ some ɛ show ɛyɛ romantic pictures kakra but saa kasa no a ɔkaeɛ no m'adwene kɔsii bi na me se no, ɛna me sɛndee no message sɛ Kwadwo because of n'adamfo no Dɔkta no nti ɛne me me nua bi a na asɛm wei koraa si na ama mahu sɛ ɛyɛ ntorɔ na aberanteɛ no de guu me nua no so. Wohu sɛ me me n'ano na mekasa mekaa sɛ makɔnɛte me nua bi ama no. Ah, wo nso Me nua no wode kɔɔ ama hɔ no. ma good. Me nua no suu wɔ ho sɛ ɔne aberanteɛ no pɛ sɛ na ɔne no da but ɔse daabi first time a wɔbɛhu no because ɔkɔ hɔ sɛ ɔɔboa no ama no apɛ adwuma na nka agya ɔmo na ehu ɔmo ho ɔkɔpɛ adwuma wɔ ɛhɔ na nka ɔmo na ehu ɔmo ho na ɔmo astedi ɔmo ho sɛ in case sɛ ɛbɛfa a na agya nti me me na me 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 meyɛɛ saa connection no nti ɛmaa me twerɛ sɛ because of me nua no ɛne doctor yi nti we should be very careful. Okay. Ɛna ɔno twerɛ sɛ oh I was only kidding ɛna me twerɛ sɛ good boy mede saa screenshot no mede asɛnde mo ɛna me twerɛ sɛ good boy na ɔtwerɛ sɛ we can't do anything we are adult we can't do anything na me sɛ good boy mede saa screenshot no asɛnde mo nti me m'ani baa me ho so in the name of picture twa no paapa menka sɛ ɔrepu me daabi mentumi nni saa ntorɔ no Sɛ obi a yɛtwitwa pictures no ayi na afei me nso me ho akyere me a obi ayɛ ready sɛ oh mɛboa wo wɔ kwan wei so no ma ma resist no. Me nni nti ɔnhu no sɛ sɛ ɔrepu me anaa ɔyeyere me Na na kyerɛ daabi. sɛ aha no deɛ adwene no a na mode twa picture no nkyerɛ sɛ bɛrima no sɛbi aku sɛbi anya ako obedi wo anaa? Dabi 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 me deɛ to me me madwene mu deɛ na menni menni saa gyidie no sɛ ɔbɛtumi ayɛ me saa because of n'adamfo doctor no ɛne me nua no even especially n'adamfo doctor yɛn nyinaa yɛsan yɛ mate me me na mehu ne sɛ me nua bɛrima o saa na na mefa no nti sɛ me ne me nua bɛrima yɛbɛtwitwa pictures yɛbɛyɛ sɛ ne yɛde kɔ sɔpɔto adeɛ a me no na ɛnni m'adwene mu sɛ ɔbɛtumi ne me ada. Na maame e, wan wanfɔɔso a borɔfo kasa pɔtɔ deɛ bɛka no rape no wanfɔɔso sɛdeɛ waka no. Na ɛhyɛ mu adɛn Dabi. na wantu amfiri mu? Papa wama me de m'ani brɛ wama me de m'awerɛhoɔ ɛsere. Aha, yɛkɔ kɔɔto a wɔn nyinaa ka ho. Mantu Because wɔyɛ yes ready sɛ ɔkɔ mema kɔɔto a, ɛwɔ sɛ yɛfirifiri because good ɔsɛ wɔawerɛpu wo. Wote aseɛ? yes me Sɛ ana yes wɔawerɛpu me di ana a, meka wɔawerɛpu aha di a, na sɛ na wopɛ aha sɛ ɔne no bɛhavo sex deɛ a, ɛpatiri kɔpue aha mu a ɛyɛ pia mɔnkɔɔ no, ɛsɛ na wotwe firi mu. yeah yes mantwe amfiri mu because Ɛdɛ. Ɔno ɔ ɔbɛboa me ama manya nkrataa no na mede atena mu. Sɛbe menni kunu, menyɛ baa warefo, obiara nhyɛɛ me kawa na maka sɛ mewɔ kunu nti meyɛ saa mafiri me kunu akyi. Ɛnyɛ m'adwene, ɛnyɛ m'anigyeɛ so sɛ mede reyɛ saa adeɛ no na mmom me ho na na akyere me, mayɛ desperate for renewal. Ɛna ɔno nso wadaadaa me a since July ama yɛabɛduru October, aka how many months? na me visa ne me nkrataa awu nti ɛwɔ sɛ meyɛ nea mɛtumi biara sɛnea mɛtumi de anya nkrataa no na ɛbɛduru February no sɛbe ebinom koraa de nkrataa no fa so de ware aware a yɛmpɛ sɛ yɛbɛware na wakɔtena ho saa nti me sɛbe wɔ ne yere koraa na ne din yɛ Junior Constance Constance agyaa no sɛ ɛne suban wei ntia ɔbɛfaa nɛɛse bi foforɔ de ne firi Techiman hɔ de no kɔɔe. Ab ɔno ara ka kyerɛɛ no sɛ abaayewa no adwane agya no. Abaayewa no sɛ ɔno deɛ sukuu nti na ɔbaeɛ nti abaayewa no kɔ wagyae no. Nti me nso me ah fine ɔnni kunu but ɔnni yere sɛbe sorry nanso nyɛ adeɛ a mɛtumi ne abranteɛ wei aware daabi da because of yɛn nyinaa yɛ mate ɔyɛ doctor no me ne no atena te sɛ awareɛ mfie nnan na nti wei deɛ yɛde rehyɛ yɛn ho na agya ɔde ayɛ me nkrataa ama me. Oh. Ɛna nti pictures saa pictures no a yɛtwitwaeɛ no deɛ ɛwɔ ne hɔ secret menim sɛ ɔtwaeɛ mpo deɛ a because ɔno na ne kura ne phone sɛ wadelete a me mantwa bi na menkɔhwɛ a paapa ɔde kɔtenaa ne YouTube hɔ no saa megyina dan mu a mehyɛ me nightie no Ɔnnim adwene a na ɛwɔ ne tirim nti no, ɔtwitwaa me pictures no bi, baako mmienu bi, different, baako m'akyi ɛna baako deɛ na mekura drink, me face no na ɔtwaaeɛ, m'anim baaeɛ, ɔhu me clear, me nie, mehyɛ nightie, fine, me ho deɛ ngu hɔ. Ɛna aberanteɛ no de me akɔto ne ne YouTube hɔ. Wanka kwan a ɔfaa so ɔnyaa me picture no o, ɔnkaa hwee mfaa ho. Abaayewa wei, monhwɛ no, mewɔ, afei koraa na mebɛkyerɛ no nyansa, na ɛnyɛ nsɛm no deɛ ɔkuku. Okuku ne story no wakuku okuku stories no deɛ story upon story. Me ware at the age of 24 abranteɛ se me me ware at the age of 19 ɛna me yɛ ayeforɔ no. Wanya adi awie na asɛm bɛyi. Maame nti ɛkɔ baa saa no ɛkɔ baa saa no ɛɛ wotoa so ɛne ne having sex anaasɛ wowie na as go back to London. Me ba back to London. Ɛha wo kakra. Ha deɛ ɛhaa me paa me se asɛ bi bɛsi a wo ka a obi anyi ni because ɔnyɛ obi sɛ mapɛ no sex nso yɛyɛ no anigye yɛyɛ no ɔdɔ mu ɔnyɛ obi sɛ me mewɔ adwene sɛ me ne no kɔyɛ saa adeɛ no I wasn't prepared makata m'ani na mesu gu me ho sɛ ah awurade adeɛ wei nti Kwadwo Amankona Bongo kwan a ɔde me afa so ni mebɛsui. Mabesu wɔ ho. Masu wɔ saa kwan a ɔde me afa so no ho. Ɛna akyire yi ɔsan ar ɛ ɛ yɛka no sɛ nkrataa no a ne nsa kaa sika no wieeɛ no wayɛ me saa wei nyinaa wie no 24th ɛna yɛhyehyɛɛ sɛ yɛne lɔya no bɛkɔ akɔhyia. Mayɛ me divorce biribiara awie, awareɛ no a mede baa aburukyire ha no, mayɛ ho nkrataa nyina wie. Ɔde, sɛ mede sɛndee no sɛ yɛde bɛ sɔpɔto neɛ awareɛ no a mene no kɔɛ nti ɔde ne nyinaa kɔgu so sɛ me makɔyɛ fake divorce ba sɛ UK foɔ mpɛ sɛ ɔmo trace a ɔmo bɛhu sɛ ɛyɛ fake anaa ɛnyɛ fake. Oh. Yes, ɔse me makɔyɛ fake divorce. Mewɔ power of attorney, mema obi power of attorney, yɛ sɛnde from court, high court brɛɛ me, me sign yɛ. Me scanne no back to them nti no ɛyɛ legitimate ɛnyɛ fake nti ɛno me deɛ mpo deɛ menka ho asɛm. Ɛɛ ti ɛɛ maame apɔnsɛn. Paapa. Sese ankasa wo haw paa ne sɛn? Me haw a edi kan ne sɛ na nka mehwɛ sɛ me nsa bɛka me sika. Oh. Sika no a aberanteɛ no, sɛ sɛdeɛ wokaa sɛ me obi sɛ nnɛ na obi retie a nti na meka ne nsa kaa sika no wie a ɔsan de me faa kwan wei so wieɛ no naawɔtwe na mefrɛ no a ɔmfa. Oh. 24th no anka yɛrekɔhyia no megyee leave one week tenaa fie naawɔtwe no nyinaa wampeke me kɔɔ. Mebɔɔ Wangyi MP amaneɛ because na ɔyɛ yɛ senior ɛwɔ Wangyi secondary school. Menim sɛ ɔne no nso yɛ fine. Mebɔɔ no amaneɛ. Mebɔɔ yɛn mate no bi a menim sɛ sɛbe nea mede wɔn aduru baabi no, baako yɛ lawyer, na ano mo ne no kasa a ɔbɛkaa ne side, baako yɛ Sharif. immigration officer wɔ Kotoka International Airport. NPP mpanimfoɔ yi bi, ɔno nso yɛ mate, ɔno nso frɛ no ne no kaeɛ ara. Ɔ, wɔn frɛɛ no a, sika no, £6,100 no, na aberanteɛ no asɛnde me mu 1,853. Nea aka no a ɛyɛ 4,247 no, yɛabɔ no abɔ no abɔ no abɔ no, wɔatwe no atwe no. Last minute, ɔka kyerɛɛ lɔya no ne NPP panin yi, ɔno mensrɛɛ no kwan nti mentumi mmɔ ne din, sɛ agye sɛ me mepa ne kyɛw ansa na watua me sika no aka no. Ɛna mese, ah! Mepa ne kyɛw sɛ sɛn a ɔse mabobɔ amanfoɔ amaneɛ asɛm no maka ama nnipa ate sɛ wagye me sika. Saa ne wada. Ɛna sika no nso ɔmpɛ sɛ ɔbɛtua ɔbɛtua ama me. Ɛna me mabɔ amanfoɔ amaneɛ na mesɛ akoa wei ne tiri abɔ fam anaasɛ sɛ ɔnom ɔmo nneɛma no bi wɔ kurom ha because obi a me ɔse wayɛ law no. Ɛɛ yɛbɛsrɛ sɛ wɔn a wɔfrɛfrɛ Law no kɔkɔ saa tete asɛm no. wei ɔka logic wɔ mu ɛne ne sɛn mempa ne ɛna mesɛ mempa ne kyɛw nnɛ ɛmpa ne kyɛw kyɛn ɛna ɔse sɛ me meyɛ a Ɔbɛ leaki me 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 pictures wɔ abɔnten na me sɛ ɛnfa me ho. Asɛm biara nni hɔ a ɛnsi da. Ɛɛ ɛɛ Amankona Munufi no se esiane sɛ wo ne no wɔ pictures nti no ɔbɛ leaki ama Ghanafoɔ nyinaa ahwɛ bi. Aane. Na ɛno koraa a waka no nkurɔfoɔ no ano ntwi Aane ngu nti fam. me Enti menka m'ano ntom, ma menka nkyerɛ, menka mma obiara nte sɛ wagye me sika. Baabasi, ɔbaa a mete UK ha, mede, mese mete bicycle so na ɛkɔ adwuma. Mewɔ Ghana na metwi, na metwi me car, car no a mese megyae maa doctor no use yɛ no ara no, na me use me car ansa na doctor no ba m'abrabɔ mu. Mete bicycle so, Amankura Munu fie, Kwadwo Bongo, ɔuse car wɔ akwantuo mu ha. Wabɛtena aburokyire ha akyɛ. Ɛna wɔasen ahwɛ Nyankopɔn ɔhata soro yi anim, ɛne nananom ne asase nyaa, wiem atumfoɔ anim, sɛ mɛdi abaayewa wei awu. Kwan sei na mede no bɛfa so, makɔgye bank bosea paapa £3,000 bosome, yɛte me £276, nti ɔse menyɛ adwuma na memfa ntua, na ɔnni sika, na ɔnsan ngu m'anim ase nka ho, na. Minim nea sompafoɔ a wɔtumi boa nnipa ma wɔyɛ. Nti nea aka no, mɛgyae ama mo. Na kwan a ɛwɔ sɛ, kwan bi a ɛwɔ sɛ yɛde Kwadwo Amankona mu no fie fa so. Nsuro. Na sɛ me nsa, ɛno deɛ, menim sɛ mobɛboa me. Nsuro. Mate. Nsuro. Ɛɛ, yɛne ɛɛ Beatrice Amponsah na ɛtwetwe nkɔmmɔ no. N'asɛm a ɔka nyinaa ne sɛ asɛm a na ɔpɛ sɛ ɔde tetɛ no, ɛnɛ wabue so sane sɛ Amankona Munufi no akɔtena ɛɛ te hwan hwan no so, YouTube no so agu n'anim ase. Na mpo ɛɛ night bi a na ɔhyɛ koraa na na kɔn de twa ayɛ awadeɛ pepa no, wɔde ne nyinaa aba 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 abɛto YouTube no so. Na yɛka sɛ nnipa bi yɛ nkurasefoɔ yɛ agyimfoɔ a, wode akɔ akɔ akɔto YouTube no so. Yɛde picture, wo picture to TV no so so a, wo so wobɛsi ɛyɛ wɔ court. Na ka ɔntumi ntu. Na ɔno koraa mese ɔnkɔ saman wɔ Takyiman, ɛfiri sɛ Takyimanfoɔ koraa frɛfrɛ sɛ wagye sika abɔ wɔn apoo. Yes ɔno ne picture no koraa deɛ sɛ ɔhyɛ ataadeɛ o me me hyɛ nightie wo de akɔto YouTube wo program wo de ato fa na wote ho na wodwa w'ani wodi ntorɔ asɛm me koraa deɛ na me feel sɛ nka asɛm no a Maame, yɛde maame, baa ka so koraa w'akoma no. to yam. Yɛmfrɛ ɛɛm ɛɛm Alhaji Sarif, ɔno na ɛyɛ mmaranimni a ɔbaa mu a ɛɛ na ɔpɛ so ɔgye ababaawa yi sika ma no. Momfa sa ɛyi Amankwaa Munufi no, momfa ne picture no nto so. Deɛ na ɔhyɛ NDC ataade no, momfa ɛno nto me so. Wokɔka kyerɛ obi sɛ Fori-Atta yɛ korɔmfo. Chairman wontumi yɛ korɔmfo. Wo so kura deɛ ɔde yɛ tatwi. Wasa akɔ akɔdi twa kura sa agu so. Mmaradetoɔ, mmaradetoɔ. Wɔn a ɛda TV no soɔ no. Na wei wo se yɛnkɔto aba ma Otachimaa South na Mahama mfa nnoɔma mmra nkɔboa nkorɔfoɔ a, adwo so koraa ka nnuru da adwo so. Suban wei, nnoɔma bɛda aduru adwo so, ɛyi Tachimaa hɔ. Yɛkɔkaa wo se wɔsɛe wo din ama wo political hwanhwan. Hwanhwan political! Na Ghana no ankasa no kɔpɛ diberɛ mu ɔfo. Wei a wakɔtena aburokyire bu amanfoɔ sika yi, yɛkɔto aba yi a na wakɔtuatua ne ba fuu, yɛse bɔga aba ne yɛato ama no, na wante ne ka, wei koraa deɛ kɔ deɛ kɔ bɛku mo takyi ma asa atoɔ. Yɛmfrɛ lɔya sɛ asɛm no deɛ akɔduro nie, sɛ nkrataase mu no wakɔfɔɔ so ababaawa no, wadaadaa no, wei deɛ ababaawa no ase wamfɔɔ so, kafoo na ne ne hyɛ hɔ, wɔretwitwa foto, agya nkrataasɛm nti. Ɛno koraa no, ɛkwan bi so no, ɛɛ lɔyafoɔ no bɛtumi akyerɛ mu foforɔ. Sɛ wotumi yɛ krataa no ma no deɛ a, ka asɛm no fie. But wopɛ ne ho akwan nti na so wobɛyɛ krataa ma no. Sɛ woboa. Me deɛ mayɛ ready ɔde me kɔ kɔɔto ɔnsa ma me wɔ takyi man. Me a mɛbɔ ka mɛfa kaa ba na takyi man wontumi mma hɔ. Afahyɛ bɛba bra yɛnkɔ takyi man. Ah, nnipa nyɛ, nnipa nyɛ. Ɛɛ yɛmfrɛ lɔya. Eh, wɔne ne ɔne ne YouTube no nie. Eh, yɛntie YouTube kasa no so kakra. Yɛntie YouTube UK kasa. also I'm going after her. The matter is going to go to court. So I've decided say I'm not going to uh, push it further. In UK also I'm going after her. To be honest, there is a, a special video also about her on tube8.com. It's a pornographic site. Later on, after the court issue, I also bring that one there. Because when you come after me, I'll come after you. That is how I'm going to operate with some part for. The matter is going to go to court. So I've decided, say, I'm not going to uh, push it further. In UK also, I'm going after her. To be honest, there is a, a special video also about her on tube8.com. It's a pornographic site. Later on, after the court issue, I also bring that one there. Because when you come after me, I'll come after you. That is how I'm going to operate with some part for. The matter is going to go to court. So I've decided, say, I'm not going to uh, push it further. In UK also, I'm going after her. To be honest, there is a, a special video also about her on tube8.com. It's a pornographic site. Later on, after the court issue, I also bring that one there. Because when you come after me, I'll come after you. That is how I'm going to operate with some part. Ɛɛ Amankwaa Munufi ɔno na ɛte ɛɛ YouTube no so sɛ ɛɛ if you come after me I'll come after you ɛɛ UK nyinaa no ɔbɛ come after you. Sisi asɛm yi a wɔ ya record ato wɔ yi sɛ ababaawa yi koraa no ne ho kɔte kyema wɔ UK wɔ koraa yɛ woa. Na me baabi a m'ani abere wɔ ho no sɛ wo korɔmfo tatwi ɛte sɛ woɔ. Wo ba bɛka kyerɛ Ken Ofori-Atta sɛ ɔno wɔ korɔmfo, wontumi yɛ korɔmfo, keka wo nkwasi asɛm. NDC foɔ ɔmo na ɛkyekye akorɔmfoɔ, ɔmo ba bɛkye wo ara. Lawyer no nfa akɔ no wɔ ho. Yɛnkɔ na yɛ mo mo try panel members tena ase na try na frɛ ne maame no ma me. Sɛ wanhwɛ yie a deɛ ɛbɛba aba bɛsie no ano bɛyɛ den. Wo ne ɔbaa kɔ akɔ akɔda, de adwene kɛseɛ ne ɔbaa no ada. Sɛ na wotwitwa ne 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 naked videos o, wote hɔ woa na waka. Sɛ bɛduru baabi no wobɛ wobɛ liki pictures no nyinaa ne ne mfonyini no nyinaa ɛne da a wode ne da nyinaa wobɛ liki liki wo na so wopɛ politics ayɛ. Deɛ woka koraa no sɛ woan liki koraa mɛsere wo. Ɛna deɛ wade w'ano aka no koraa wayɛ kyerɛ sɛ wo wowɔ pictures no wɔ hɔ without the girl consent no woatwa ne photo ɛno koraa mmara no tia ɛno na na mefrɛ Alhaji Sharif ama no akyerɛ me mu no. Wo bɛka sɛ obi yɛ korɔmfo sɛ wokora de wɔ tatwi koraa. Ɛɛ the nation sa kete o na yɛmfrɛ eh, lawyer Peter Nana Kwasi Sapɔn. Ɛɛ because wotena YouTube saa keka saa nkwasi asɛm na ɛwɔ sɛ Ghana mmara no yɛ adwuma firi sɛ ɔha na ɔmu firi. Nyame nhyira wo na Awurade asɛm ka ɔse onitefoɔ hunu neɛ ɛba ɔde ne ho hinta Na nkwaseafoɔ anaa ntetekwaafoɔ deɛ, wɔtena ase ma abɛto wɔn, na wɔnya amane. Enti sɛ Awurade atumi abu yɛn bɛ wɔ ne Twerɛ Kronkron mu de akyerɛ yɛn sɛ onipa nitefoɔ, ɔhunu nea ɛreba na ɔde ne ho hinta, na ɔba kwasea deɛ, ɔtena ase ma no bɛto no na wanya amane deɛ a, ebi na papa yi pɛ sɛ ɔyɛ yi. Ɛnora, sɛ Monday no, wɔn sɛ moyɛɛ, yɛanhwɛ da ankasa kɛse. Nea enti ma yɛankasa ne sɛ yɛanhwɛ da anhunu sɛdeɛ asɛm no ti teɛ. Maame koraa mekaa sɛ maame no nsɛm wɔ hɔ wɔnkyerɛ mu nyinaa abɛkɔ mu koraa ne yɛadwa mu. Ampa ɛno na ɛwɔ akyire a maame yi de aba nnɛ. Na barima woagye obi sika, wonam naadaa kwan so ne no ada, tua ka no kɛkɛ na nnane adeɛ no koraa deɛ wannane n'asɛm kɔɔ baabi. Wo nso wonim sɛ wopere position bi a daakye no ɛwɔ sɛ ɛdane w'abrabɔ. Na woatumi asosɔ nsɛm bi so sei, nyɛ ɔbaa na agye wo sika, wo na wagye ɔbaa sika. Ɛyɛ sɛ ɛsosɔ nsɛm bi so sɛ wopɛ sɛ ɔfa yaw. Seesei saa adeɛ wei, saa na ɛkɔ so wɔ aburokyire. Wɔn a wɔfrɛ me a wɔwɔ haw nyinaa yɛ saa adeɛ no ara. Wo sika no kɔdi ne hɔ a, ɔno ɔman bi saa, ɔno nso wɔ US, na mabɔ no ato hɔ ara, ɛyɛ ara na da ne gyimii no bɛte afa so no, wode Otumfoɔ din sɛ yɛn wura bɛyɛ program, na wo na wo organise nnipa a ɛbɛba nyinaa, nti wode nnipa no nua bɛba, agye sika no te hɔ atwi w'ani, Maheda atu ne fo wɔntie, na ɛbɛte afa so, ɛbɛte. Na wagye obi sika. Wogye nipa no sika wie, fa sika no na bra, ɛno na yɛne wo di ho nkɔmmɔ yi. Wo nso wonim sɛ sika no wagye, wose mɛma me lɔya, na sɛbe aboa, lɔya bɛn na yɛse saa nsɛmhunu yi wɔsosɔ soɔ? Mo deɛ ɛyɛ a na monim nipa ani bra. This year moyɛ sɛ yɛbɛsi aboro mo nua no, mo, eh, wɔnhwɛ mode mo afu honhono na ɛbɛfiri aburokyire hɔ de aba Ghana ha na moabɛsua nyansa wɔ ha. Wahyɛ ayi honourable member w'anim anyam sei abɛpere position wode obi ka tua na nkata akyire kyena watumi abɛtu wo daakye ho anamɔn wo wo wakeka wei asɛ ɔni abusua wɔ takyima hɔ ɔfa bi antumi amfrɛ nsɛ me wɔfa ase baabi a wakeka kɔ no ɛɛtoro gyae abɛtena sɛ lawyer gyimii no a yɛ a na monsua nyansa ansa na moabɛpere MP no a moba Ghana no ma meyɛ brɛ no ebi na wada no adie no honourable member mu a yɛaka w'asɛm wɔ ha a wose wompɛ wode yɛ kɔ court nka yɛ smart na kora w'ano Wo watumi asan akɔ yi ɔbaa picture na wonim sɛ picture posting no koraa no ama no kwan no yɛ case na watumi ɔsan ahyɛ 19 ɛde aba abɛto TV so ɛyɛ sɛ ɛka akyerɛ yɛ sɛ wo saa wɔ ne nude ayi na ɔbaa a wonyɛ ɔyere ne nude ayi wɔ ɔfon so a aboa wobɛyɛ minister no deɛ na kyerɛ sɛ sɛbe nneɛma bi sei no ɛnsɛ mfata sɛ wo minister ɛka wo fon so A wo manfoɔ tie wo, wo kuro mafoɔ tie wo. Kwaku ɔnyɛ minister o, na kɔ ɔbɛpɛ. Ɔbɛpere MP sɛ wɔn wɔ MP deɛ wɔn nyanya na minister di toɔ nti meyɛ no kɛseɛ prɛko. Na nka yɛto maa wo a, anka wo wɔ n'aboa wɔ yɛn mpɛsoa so, wakye obi ba agye ne sika afa no wɔ abrokyire, asan atwa ne picture gugu wo phone so, nti wo ne wo namfoɔ na bɛhwɛ, anaa wo yere, anaa wo nuanom, anaa wo mpɛsoa so wɔ no, ɛno na abɛyi de ayɛ campaign. Wei mu na yɛ a mofrɛ wɔn leaders no, wei. Wei na nka waba aba abɛdi kuro no so na John Dramani Mahama ɛba a wakɔhyia no kwan na ɔno no akyea Don Dramani Mahama nsɛm na mekɔpɛ no akyea no a na mebrɛ nipa a wɔnim nyansa sei na ɔbɛn panyini bi na ɔne ne kɔba nti sɛbe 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 nti yɛansa gyimi yade a nti wo so ɛwɔ so a wohunu kwan bɛfa so ahyɛ so ama yɛhu Awurade asɛm deɛ bebree na ayɛ nokorɛ o. Wontumi nnɔɔgye. Woyɛ dɛn sɛ mese Nyame asɛm ɔtwerɛ kronkron sɛ nyɛ Awurade asɛm koraa na obi nyansani bi na twerɛ a ɛne ɔtwerɛ asɛm paa. Because Job kaa saa asɛm wei na ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa sɛ mekaa sɛ moma gyinkyerɛ nkasa ne mfe dodoɔ nkyerɛ adwene ba mahunu sɛ nyɛ panyin a wafu dwene biara na nim nyansa. Kwaku hu no wɔse The yɛwɔ matter is white no bi. Anso ɔbɛpere ɔno abo oyi white no ase onyini wanyini kakra ɔwɔ white no bi sɛ nyɛ ɔmo nyinaa na enim nyansa a ɛho sɛ awerɛho paa na obi nim onyamfoɔ te sɛ wo sɛ betafra to atim ne ɔbaa da na na ɔbaa da atwa ne picture because sɛdeɛ ɔbaa gyina hotel ɛwɔ ana ɔtwaeɛ okura ne nwan watwa ne nofo nyina ne nan ti na mu hahaha yi nan ti wei wohwɛ mu yie paa na wa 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 use nan ti atwa pant nhyɛ aseɛ O na sɛ 90 deɛ Saa mmerɛ no nsa afefa kwaku. 90 deɛ sɛ yɛnhyɛ nsa Kwaku ɔmo taa hyɛ wo wura yɛ nice paa ɛne ɛwo nim hɔ no ɛhɔ deɛ ɛne ɛwo nya nuru Na okay. Bi wɔ ɛsane to no saa na akyerɛ mu deɛ ayɛ mate light aseɛ o ɔmo akyerɛ mu deɛ. Oyere oyere yɛ kɔkɔɔ a wohunu saa deɛ no yaw. Ɔmo akyerɛ mu mate aseɛ. Na wawie anya w'anigyeɛ ɛka na wo deɛ me nua baa sika nni hɔ mesrɛ wo nya aboterɛ ma me honourable member wabɛyɛ campaign pɛn Seesei asoma bɛn yi na ɛrebɔ adwuma nti kyena nko ara ka mɛtumi asan aba bio mabɛpere position. Me deɛ mehunu asɛm na medi kan gu mu na ade gyimi saa kɔɔto deɛ no mete a mbo afu o. Nipa a sɛ wɔsisi ne yɔnko nipa ba ɔnim mmara wɔkura mpanimfoɔ bi nti no wɔkata asɛm no so amoamoa woyɛ saa medwa wo kyɛn obiara wɔ wiase. Because maame yɛ yɛnim no, ɔnye yɛ maame bi ba, ɛna ɔnye yɛ nua bi. Adwuma ne yɛyɛ ne ha, yɛde asomdue to baabi yɛda. Gyina na ɔde ba yɛbubu bɛ because yɛnim sɛ ɔyɛ panyini. Yɛpɛ asɛmpa atie. Woanyɛ baabi a sɛ YouTube, honourable member apɛ baabi akasa afa, ɔkɔsi YouTube hɔ na de di nkɔmmɔ. E post picture, ɛte ho kasa, ɛyɛ proud. Nyame ntua wo ka na ɔnhu wo mmɔbɔ. Nyame meɛmfa bi nyɛ wo nua baa bi na sɛ ɛbɛyɛ wo ya a, ɛnto wo mma a wobɛwo wɔn daakye. Na sɛ ɛyɛ wo ya a na Nyame akatua no ka ama na waba wo nsraban mu. Wo nni ampi da na wawu wo madome wo wobɛbrɛ wiase ba aboa. Kwaku wodi si yɛ a na bɛn dɛ ɛyɛ obu afu dodo obu afu ɛɛ sɛ bi wo ne wo ne kurɔfo panin sɛ yɛ di nkɔmɔ saa no a ɛɛ ma wo brɛ wagye obi sika sɛ kɔ yiw sisim ɛɛ yɛfrɛ na William Amankona Munumfi ɛɛ ɛɛ takyima hɔ deɛ ɛsi yɛfrɛ no bongo na ɔno koraa takyima hɔ koro ntumi mma hɔ a ɔte YouTube no so Techiman ntumi mma bra me nhwɛ yi ɛɛ momfrɛ ne maame ma me ɔmena sama yɛ tie momfrɛ ne maame ɔba nhoma no so ɔne yɛn connect ne maame no so ɔntu ne ba no fo wei MDC kuo no kura sɛ mo yi ne din firi mo de red pen mo twa ne din wei ah ɛyɛ asɛm o yɛn tie wɔ ɔmena sama yaw ɛnɛ me ho afɔ kakra sɛ ɛɛ abɔdwesɛ white deɛ nka nipa bi awɔ bi a kɛkwan bi so nyame na ɛde dom mm. Nti ɛyɛ sɛ nka w'adwene nso yɛ adwuma. So ɔte aseɛ? Ah, n'adwene nyɛ adwuma. Ah, ɛnkɔ yie saa. Madi ne ho yaw paa. Na ɛyɛ me ya sɛ wɔn aban na ɛwɔ soɔ na ɔtoto ne ho ase saa. Ka this is the time a. Kwaku sisi mama mm, hama yeah. eh yɛn ho kyerɛ yɛn ho kyerɛ yɛn no wate bi pɛn. Dabi. Amanfoɔ bɔ ɛbɔ NDC aban aba so. Hwɛ kwasi asɛm a wodi. This is the time a obi a ɔwɔ NDC bi a ɔpere dibea bia no woma life yɛ kama. Because saa NDC time wei no the way a nneɛma si hyehyɛ fa no yɛso tɔn kwadu a ne wayi ne mmirika ha Ghana nokorɛ ne yɛnka ade bi rekɔ so a na ɛkɔ yi a yɛmmɔ aba so. Nti nka wo wanya position bi sei na wo wopere no sɛ wobɛsan akɔ o sɛ wonsan nkɔ o ɛsɛ sɛ wogya din papa wɔ NDC mu. Yɛbɛsrɛ NDC foɔ mpanimfoɔ, mo adaworoma. Montwa ne din. Mesrɛ mo, nnoɔma bi sei bɛkɔ so paa deɛ a, na sɛ ataadeɛ hunu na yɛbɛhyɛ sɛ obi hyɛ NDC ataadeɛ a, mommie nkɔ nipa no ne suban ne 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 tebea a ɔwɔ mu. Hwɛ kwan a ɔfa ɔfaa so, lady a ɔka n'asɛm awerɛhoɔ, Ɔdaadaa no. nkrataasɛm nti. Ɔdaadaa Na no. nka wɔmpɛ because wobisaa no question bi wɔse adeɛ wei ɛde anigyeɛ ɛne ɔdɔ na ɛyɛ but na menni anigyeɛ nanso abrokyi asɛm Ɔse mesu gu me yam. mesu gu me yam wafɔɔ so ne ɔbaa de na me kɔ ɛyɛ me nwanwa sɛ wasan akɔ tena YouTube ɛde saa ɔbaa yi abrɛ wosusu sɛ wagye ne sika but kwan a ɔfaa so a ne ne dae na ɛyɛ boapayɛ. Ɛne ɔntumi nya krataa bi ama no. Na ɔntumi nya krataa bi Na ama no. ɔbaa no kwan because ɔbaa no weak Oh! point ɔde te abrokyire no Saa ɛyɛ saa na ɛteɛ nkrataasɛm. na ɔntumi nya krataa bi ama no. Eti wei sɛ sɛ wei sɛ ɔyɛ ɔbɛnya MP a eh sika biaa nka ɛbɛfiri ɛyi aban mu sɛ yɛmfa nyɛ kuro no nyinaa no ɛka nkɔde ba agugu n'account Wɔkɔ so. Techiman Kɛnuru dwo so. Kenu adeɛ a wayɛ no wasan kɔ gyina hɔ sɛ ah ayi baabi a ne ne bɛhyia bi a wei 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 yɛ asɛm a ɛsɛ sɛ woka. Obi paa panimu paa sɛ a sɛ wakɔ sukuu wakɔ tena YouTube ɔbɛn wɔn kaa sɛ fa ne picture ɔnidii watam. Ne sika a ɛwɔ hɔ a na wagyeɛ na ɔreka ho asɛm. Wo se kyesɛ ɔbɛpa me kyɛw ansa. Se bɔne bɛn na wayɛ? Na nka wonim nyansa koraa na yaw. Wo koraa na ɛsɛ anka wopɛ ɔbaa no akyɛw sɛ yie Akosua ɛnyɛ boapayɛ. Na ebi ade no koraa a meyɛ no ebi koraa na sɛbe biribi nti annya amfa. Nti bi a sika no ebi a mentumi nnya ne nyina na menya sei. I think sɛ nka ɔbaa yi koraa nka wannuru ha. Ɛdu mmerɛ bi a mmiɛnsua kasa o. Ɛnyɛ sukuu nyɛ position bi a ɛkuta wo o. Sua kasa. Hu the way a wobɛsi atena wiase afa. Ɛnnɛ YouTube ne wei saa nneɛma wei nyinaa aba so nti wakɔ akɔtena na ɔde ɔbaa no nso ato hɔ nti sɛ ɔne ɔbaa no bɛyiyi. Wakɔ sukuu paa o, wopɛ MP sɛ wopɛ ho ahwan o adi. Wo ne ɔbaa yi bɛyiyi. Na yɛka sɛ obi de obi rekɔ kɔɔto anka ɔbaa yi koraa na ɛsɛ sɛ ɔde kɔ kɔɔto because wonka hwee ɔno a ɔde ne ka wasan de ne nan ti asan abɛtena YouTube. Kwaku yɛntie voice bi mmra sisi a. Yɛntie voice to bo ase. Yɛntie voice bi mmra sisi a nka mbrɛ me nante. Yɛntie voice bi mmra sisi a. Yɛnkɔ yɛntie voice bi mmra sisi a. Ɛɛ abere a wɔgye Ah, na sika wonim no. sɛ seesei a na m'adwene ba sɛ saa wasan de sika ato m'account no mu. Me deɛ mahu sɛ ayi bi wɔ hɔ me click so a mekɔhwɛ na mekɔbie m'account na mehunu sɛ wasan de sika ato mu. Oh, wei no nka m'adwene amma so koraa. Oh, I, I, mate, mate, ma acknowledge, ma acknowledge. Ɛɛ voice wei Apostle, voice wei yɛ mesrɛ wo, voice ɛyɛ a sika no na ɛɛ wohwehwɛ sika no anaasɛ kɔtɔɔ receipt na n'account wohwɛ? no fa brɛ akyire ansa. Because I don't I actually Ɛɛ understand. sika no kɔtɔɔ ɛɛ William Amankona Munufi a yɛfrɛ no Bongo Man account mu no ɛna ɛɛ wɔkɔnfɛm sɛ sika no aba. Yɛntie yɛntie saa voice no. Sika no na wohwehwɛ anaasɛ receipt no na wohia? Because I don't actually understand wo question no yie. Ireland ɔmo ayɛ ɔmo network na ɔmo biribiara te sɛ sɛ wonnyina kuro no mu a wo access anything a it doesn't work. Nti na meka kyerɛ wo sɛ mɛsan return de kyina. Nti sɛ wei ne ba a na waka akyerɛ me. Nti ɛnyɛ te sɛ bi a biribi nti na mempɛ sɛ mɛsɛnde ama wo because I think sɛ sika no na ɛbɛtɔ account mu a that is the best way but receipt no deɛ mennim ade koraa a wɔde wɔde receipt no bɛyɛ ɛna I cannot access it was because mewɔ Belgium mɛsan return ne kyina anwummerɛ nti mebɛduru a then I can sɛ wo nsa nkaeɛ a fine sɛ wo nsa aka a then I send the other one naba so that is what I'm saying nti nyɛ sɛ te sɛ receipt no menim ade kɔ ade receipt no bɛyɛ because ade no de sika no na Ah na wonim sɛ sɛsi a na m'adwene ba sɛ saa wasan de sika ato m'account no mu mehwɛ mahu sɛ ayi bi wɔ hɔ me click so a mekɔhwɛ na mekɔbie m'account na mehu sɛ wasan de sika ato mu oh wei no nka m'adwene amma so koraa Oh, mate, mate, ma acknowledge. Okay, ɔmoro yɛ tie o. Ɛɛ sika na koto mu akɔnfɛn mu sɛ abɛtɔ mu. Asia ohun sɛ afidie yi aboa ne sonko egya ne sonko. Wotie ne kasa sika no kɔtɔ na kan sɛ ɔn ɔda ɔda n'ase mm. ɔsɛ n'ani agye. Ɛno deɛ awofo a mo wo ba yi montie ne yie o. Ɔmo ɔtɛkyi ma wɔ. Awofo a mo wo ba yi ɔbaa no nso yɛ obi ba o. Madam bi mu ne fi. Ɔno nso firi abusua mu. Ɛno nti awofo a mowoo ba barima yi, montie Tamar sika no kɔtɔ na wakɔnfɛm sɛ sika no abɛtɔ n'accounts mu. Nea emu sɛ sɛ saa sika no a ɔgyeeɛ no, ɛho adwuma bɛn na wayɛ? Wo a woabu ɔbaa yi to agu mu, wo nso a ne sika nso a woasan afa sɛ ɔnsan mmɛpa wo kyɛw. Na ɛdeɛ bɛ ɛdeɛ bɛ asɛm na ɛrekɔ so saa wɔ wiase? Ɛdeɛ bɛ atirimuɔden nko ara? Pepa no yaw na ɔnnya pepa biara nyɛ ma no, ɔboa paa na ɔpɛ ne ho kwan ne no ada. Yɛbɛsrɛ nnamfoɔ bi a monim saa barima yi, ɛyɛ NDC foɔ mpanimfoɔ anaa obi biara a ɔnyɛ NDC a ɔnim papa yi, adeɛ a wayɛ no, Ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ɛyɛ nyambrasɛm. Eh Kwaku wonim bibi? According to ehm Beatrice Amponsah no, ɔse ɔkɔ n'akyi ne nua bi maa saa papa Ɛmaa yi no. ɛna wa use Na kyerɛ sɛ wa use wei wa wa wadi mogyafra ɛwɔ kwan bi so. So ɔte ase? Ɛkwan a wafa so wafa wafa so ayɛ sister no ɛyɛ me ya sɛ wayɛ no saa. One, wo a wokɔtwaa sɛ bo bɛma wo wansam hɔ. Yɛanya ntwa ama wo pieto nso asan aka hɔ. Sɛ saa bɛpa me kyɛw. Ɛno a lawyer no a yɛfrɛɛ no no, I think sɛ wɔnim wɔn. Yɛbɛsrɛ, nnoɔma bi sɛ ɛkɔ so a, yɛsrɛ mma obiara nkɔta akyire ɛnkɔkeka nsɛm bi te sɛ deɛ deɛ aberanteɛ yɛyɛ because akora asɛm wɔ wode ma akora ketekete koraa wɔhu sɛ deɛ aberanteɛ yi ayɛ sister no wabu ne kwasea kwasea mprɛnsa ne ne prenu adɛn na ɛsɛ sɛ woyɛ saa yɛsɛ yɛfrɛ obi de bongo wei sɛ wɔyɛ leader paa wɔ kuro a wote so a hwɛ ɔfo so yɛwo o Mese yɛwu Ghana yɛne abibi nnuru aban mu na yɛmpɛ hwɛ wo leaders na ɛdi anim no sɛ wo ɔmo ba hɔ bɛ ka asɛm paa na ɛto aba ma me a mese sɛbe sɛbe wo nsa ho wɔ kuro koro ɔmo ne wo bɛto nsa didi but ɔmo mu no ɛbɛyɛ dɛ na wahu wei deɛ wɔ ne mu bɛyɛ dɛ na wahu but nyame nkyɛ adeɛ sɛ apue deɛ ɔde ayɛ sister ama no apue na woyɛ obi koraa na sɛbe wakɔ school nim nyansa te sɛ deɛ yɛka asɛm wɔ yi sɛ meme ne wɔ ani kwa sɛ nkɛpie Kaa ne sister yi bɛtena ase one wo ne wahu ho wo nso ahu ne ho na woyɛ kan yɛ kan na sister nso ɔno nso sɛbe wokɔ hyia a sɛbe ɔbaa bi na ɔno nso twa wo naked picture na ɔno nso deɛ woka ɔde bɛto so a nka bɛyɛ ne dɛn ɛwɔ kwan bi so na watumi ahwɛ ɔbaa anim agye ɔbaa sika wowie yɛ a wasaa de ne night ɛhyɛ no ɛde no akɔto YouTube na wowie a bɛka kyerɛ sɛ yɛ ne no yɛ wode yɛbɛkɔ court wabɔ dam ɔnsua nyansa Awofoɔ no, na da biara na meka no, pɔnkɔ abɔdan ne wura mu ɔdam. Maame a awo ba barima yi ɛne ne nua mmaa nom ne adan no, wankasa tena ase sɛ saa adeɛ wɔ yi. Nti sɛ ɔwɔ ba baa bi. Kwaku ne maame di de madam bi mu no fi ɔwɔ takyi maame na Aho, ɔsɛ yɛi. maame yɛsrɛ wo, sɛ ɔwɔ ba baa bi na sɛ obi de bi di no a, wobɛkasa ho? Anaa wɔ yɛmfa yɛmfa mpintin ne ɛɛ ɛ dawuta nni wo ba barima yi akyi sɛ wayɛ ade? Wayɛ ade sɛ wagye ɔbaa basia sika, bɛrima a ɔkɔto da ɔhwewa so yɛ a wowu na wodii kan wɔ kurom hɔ koraa gyaa ɔbaa yi o. Na ɛsɛ sɛ kwan bi so no, kurom hɔ ate wammɔ bra. Po na abɔ. Po na wobɔ. Yɛbɛsrɛ no. Nyɛ sɛ yɛaka sei nso no, ɔbɛdi ne ɔne yɛ bɛdi aka ne aka. Sɛ ɛyɛ aka, nanso sɛ Prɔfɛt Joseph Mensah wiem, wɔse wɔntua. Sika no na wagye adi kwa. Nanso sɛbe mprɛ aduasa. Ɛno nti na Anna times montie saa asɛm wei yi o. Hwɛ duabɔ, duabɔ ho, mese ɛntwa mu da. Nananom pɛ sɛ nka ɔmo tra na nka duabɔ no, ɛbɛ na nka nipa nso sesa, but ɔmo nyɛ ɔmo adwene saa. Wei, ɔbaa besia wo ne ne ti gyina wo ɔntumi mmo wo. Nti deɛ na ɔbɛyɛ? Sese nso wo paa kyerɛ sɛ sɛ wo aban ɛna ɛwɔ aban mu. President Mahama this year yi deɛ saa nkwasasɛm sɛ ɔsosɔ so o. N'ani abere. Nti mpanimfoɔ NDC foɔ mpanimfoɔ mo adawoma saa mo nipa yi deɛ mo na mo ni no yɛ deɛ yɛ ni yɛ ni no sister no koraa yɛ ni yɛ ni no ɛna wei nso yɛ ni no na wɔn ti ma yɛ MP wɔ mi kurom wɔn ti ma yɛ leader wɔ mi kurom. Enti yɛbɛsrɛ, Techiman meboa? Techimanfoɔ, mo a monim biara no, deɛ yɛreka no, ɛno na monhwɛ so nkɔka nkyerɛ abusuafoɔ no. Anaa obi nkɔka nkyerɛ abusua no sɛ, Ei, maame, yɛahu wo ba asomasi, yɛfrɛ no Bongo, the sei na wakɔyɛ o. Na wɔn nso yɛnhu deɛ wɔbɛyɛ, because pɔnkɔ abɔ dam a ne wura mmɔɔ dam. Nneɛma wei kɔ so, nnipa bi tete aburokyire, ɛba a wɔdeda cars mu, atotɔ fie ne adeade. Amanfoɔ sika nko ara. Most of them ne amanfoɔ sika. Na wo bɛtua sika hwɛ sika bi a wobɛtua hwɛ de aka na abrabɔ nyɛ bɔ nya nka akokɔ mo tam mm. onya nkwaseasɛm no na onya gyimisɛm na ɔyɛ no na ɔntua ɔbaa ne sika ma no sɛ ɔso ɔntua so na sɛ sei a na ɔyɛ boot for boot wɔne no bɛka na ɔno nso akɔtena sɛ ɛno afoforɔ wɔ akyire wɔmfa ne nyinaa mɛgu hɔ yɛbɛtu yɛn ho fo wɔmfa ne nyinaa mɛgu hɔ ne yɛnim kwan a yɛbɛfa so Okay, the sciatica expert ɛyɛ 21st clinic ɔdɔfoɔ yɛmfa yɛ sciatica yadeɛ no nkɔ 21st clinic yɛkɔtu yadeɛ no ase ɔdɔfoɔ Kumase ɛhwɛ overseas o ɔne Sompa TV Sompa FM no ɛna ɛwɔ aborosa koro mu ɛyɛ sciatica yare bibire bia de wobɛtu aseɛ no ɔde ama wo wɔbo ase Accra Sunyani Nkoranza Techiman wobɛhu 21st clinic ɛwɔ hɔ 0540311311 0540311311 Women of Faith ɔse the Lord is our victorious banner Ɔheneni Adazoa wɔne eh, Women of Faith wɔn aka amankyere mu na TikTok no so deɛ anɔpa nnɔdu. num anɔpa biara wɔbɔ mpaeɛ paa su frɛ Awurade sɛ wopɛ yafunu awo ba nko ara deɛ a ka wɔn ho ɛ mommɔ mpaeɛ paa na 15 February na ɛkɔsi 21st February no ɛyɛ mpaebɔ kɛseɛ paa ɔdɔfoɔ na yɛde kɔ n'awieɛ na Cultural Center na mpaebɔ no ɛkɔ n'awieɛ paa ɔdɔfoɔ brɛ na ɛfa wo dadwene wo haw kɔ daadaa ɛne w'awoɔsɛm ɛbɛdaa koro potwediampɔn na Women of Faith wɔn wɔ biribi paa Ɛnde ɛmma wo ɛyɛ da 21st February no. Apostle Doctor Amegachi se menka nkyerɛ wo sɛ, yare bibire biara fa bɛda Apostle Doctor Amegachi ɛfiri sɛ ɔno nim haban, haban nso nim no paa. Kumasi Makro, ɔne Old Police Station no na ɛbɛn hɔ paa. Norvigi Studio se menka nkyerɛ wo sɛ, apontoɔ ne abadintoɔ, ayiyɔ ne naawɔtwe dadie no nyinaa da wɔn na ɛwɔ camera ano ɔhye, ano ɔnam paa. Ɔdɔfoɔ, ɛɛ nkae dum paa deɛ a, ɛyɛ photo anaasɛ video deɛ a, Ghanaian film na wo shoot deɛ a, Ɛyɛ Norvigi Studios na mekamfo na mede ama ɛfiri sɛ wɔn wɔ cameras a ano ɔnam. Ɛyɛ 0574715778. Na wokɔ Nkran Mallam Abaase, First Kokroko Street no so pɛɛ, ɛhɔ na abɛhu Norvigi Studios. Ɔdɔfoɔ, yɛrekɔ ne akɔ bobɔ bi, yɛntwitwa bi ɛnɛ anwummere yi, woantwa bi ama no amma w'ani so a, ɛbɛha adwene paa, ne nna ho bɛyɛ wo den, na w'aduane die so koraa nso bɛyɛ wo ho den. Club beer no, yɛnom didi a ɛnyɛ asɛm ketewa, yɛnom didi nkɔmmɔ ma w'ani nso tumi gye. Ɔdɔfoɔ, ɛɛ baabi a apontoɔ wɔ anaasɛ atwa atwa bɔ aseɛ, ɛyɛ club beer na ɔdɔfoɔ mekamfo na mede ama wo. Ɔdɔfoɔ, wo ne mfeɛ dunwɔtwe mfoɔ asɛm kɔ so, saa ara na ɔbaapemfoɔ mfoɔ asɛm kɔ so, beer, ɛno ara ne club. Ɛɛ ɔdɔfoɔ, ɛɛ nnɛ menkasa pii saa. Na mepɛ sɛ mekyerɛ sɛbiako sɛbea nyaado. Sɛ wohwɛ sɛdeɛ asɛm no si teɛ a, w'ankasa wowɔ hɔ a wobɛka sɛ, Oh, aberanteɛ ɔne ɔbaa yi anni no yie. Nanso no, mennim deɛ nti a, sɛ yɛ sika pɛ bɔne o, sɛ yɛdeɛ bɛyɛ o, alɔyafoɔ no bi yɛ adwuma wɔ ɔman Ghana mu paa nyɛ asɛm ketewa. Nanso alɔyafoɔ no bi nso agyimi ɛna wɔyɛ adwuma Ghana ha. Ahokyere bebrebe paa a ɛwɔ kɔɔto nyinaa no, alɔyafoɔ no nim ho bi. Sɛn sɛ, ka da nokorɛ kyerɛ damfo, ma ne ho hu sɛ nokorɛ nie. Ka nokorɛ kyerɛ hwan hwan mu no fi no. Sɛ nsamfo na adie no, tua ababaawa no sika ma no. Nanso lɔya bi bɛtumi agye no ahobaaba yɔyɔyɔ sɛ, yɛnkɔ kɔɔto mmɛdi anim. Gyimi lɔya. Wɔn na wɔn wu a na nnome kɔ wɔn mma soɔ no. Yɛ yɛnim kurom ha lɔyafoɔ bi wɔ hɔ wɔbɛka akyerɛ wo sɛ asɛm yi mentumi nni w'akyi nkɔ, mɛdi fɔ, wobɛsɛe me nkrataa so. Wote m'ase? Yɛbɛtumi abobɔ alɔyafoɔ bi din wɔ Kumasi kuropɔn ha a kyerɛ sɛ ɔnim nyansa a kyerɛ sɛ wodwene ho a wonte aseɛ. Nanso nyɛ alɔyafoɔ agyimfoɔ bi. Akoa wei ba sɛsiɛ yi a, lɔya gyimfoɔ bi bɛdi n'akyi sɛ mekɔfaale nkrataa. Kwasea, woanya kwan te YouTube no so. Ɛna wode ɔno ne nofo ho aba aba abɛto soɔ. Na yɛde wo picture to so a ɔsɛ ɔde yɛ kɔ court. Kwasiampa ni, Santehene na ɛkaeɛ, ɔse tuo to baako pɛ, wode agyina mpoano a, Kim ne Akua baabi, na mpataa di ɛnam, na nam koraa saa ba. Me deɛ menni asɛm biara ka kyerɛ ɛyi William Amankona mu no fi ɛnɛ anwummere yi. M'asɛm a meka kyerɛ sɛ, sɛ ɔsɛ ɔbɛsan ma Ofosu Aboagye deɛ a, sɛ makɔka wɔn ne Beatrice Amponsah asɛm deɛ a, ɔnsan ma me Ɔtakyi man. Na mɛba. Yɛ a na ɔno so aba. De sɛ kura afahyɛ bɛkɔ so Takyiman so kura mɛhyia wɔ hɔ. Yɛ abra me ahwɛ sɛ wobɛtumi aba Takyiman a. Korɔmfoɔ, wo wanya ho ka kyerɛ politician bi sɛ ɛɛ wɔn wɔ korɔmfo. Ken Ofori-Atta korɔmfo, wotumi yɛ korɔmfo ɛna wɔbɛbɔ amanfoɔ wɔ YouTube. Yɛbɛyi no wɔ YouTube hɔ. Wei koraa mpo no woyɛ ɔbaa na wotie saa asɛm yi sɛ aberanteɛ yi sɛ wo ne no kɔhyia nna koraa hwee bi ka ɔbɛ video ɔyɛ adeɛ a wɔyɛ ɔbɛ video na wo ne no nya asɛm a wabɛ post ɛyɛ very bad paa adeɛ a waka no sɛ ɔwɔ ne pictures a ɛ naked ne anaa biribi saa nti wo bɛrima wei sɛ wo ne no reda koraa wɔ ɔbaa a ɛsɛ ɔyɛ very careful amfata no koraa ne position a ɔrepɛ no amfata no sɛ nka ɔbɛyɛ saa. Sɛ wɔse wɔwɔ personal lawyer a amfata no koraa. Lawyer no nfa no ntena ase ntu ne fo so ɔso wakɔ law school a wɔ wɔ ɔyɛ ɔdi asɛm wɔ kɔɔto a wɔntu ne fo sɛ gyimi na ɔgyimi no. Manka ankyerɛ wo sɛ ɛyi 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 efie ho kyɛn kwaeɛ mu. Hwɛ ne classmate o, ɔne no nyinaa o, wei nyɛ sɛ bia ɔnim ɔbaa no o, hwɛ kwan a ɔde no afa so, wagye ne sika asan abu ne to agu mu. Hwɛ adeɛ a Wontumi ɔsan mmoa yɛ, ɔbaa no. asan akɔkyerɛ Ɔbaa no, YouTube. ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛtumi aboa no. Wote Kwasi m'ase? aprɛ nsa ne ne prɛ num. Wontumi mmoa ɔbaa no na woadaadaa ɔbaa no agye ne sika. Wogye ne sika wie a, ɛsiane sɛ wopɛ sɛ ɔhu ne ho nti no, wopɛ sɛ ɔhu ne ho nti no, woahu sɛ ne sintɔ so ɔnni krataa. Wanya kwan te YouTube de di mpaninfoɔ bi a wɔn de Ghana akɔ wɔn anim kakra a wɔn aba fie de di wɔn atɛm. Kwasea. 0554 anaa 31 anaa 31 mebo kura afu paa 0554 anaa 31 anaa 31 0548 na 31 anaa 31 lɔya kwasoa bi bɛdi n'akyi sɛ wɔyɛ fan case paa adɛn na wontu ne fo sɛ fa ababaawa no sika kɔma no ne mpo kɔpata ababaawa no kwan afa so ne ne daeɛ no na me lɔya bi a ɔde kɔɔto krataa bɛba biara no mɛkɔ akɔbu ne dua no maba kɔɔto hɔ Lɔya bi a ɔde krataa bɛba biara no, ne kyemba ne obi a ɔyɛ adwuma wɔ biara no, me wɔ sɛ yaw, mɛbɔ no lɔya no dua na mabɔ saa mmarankona kurufi no dua na mede ne maame ada ase ne yɛba kɔɔto hɔ. Asia, wɔn a wɔde da mu nsa wɔn wɔn awu. Ɔhan de gyina soɔ. Hello. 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 Baabi a frɛfrɛ wo din. Aba me kasa fi kasoa. Pɛ nipa yɛ tie o. Ah mpacho ma mpɛ sɛ me de to mo anim. Eh yɛde production number no bɛto so na wafrɛ wate ani berɛ yɛ aba wɔ ha. Hello. Hello. Magye wo so eh, Peter Asafo Moonlight. Ah, nti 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 deɛ Ghana deɛ nipa ɔmo bɔ kaa o. Ah. Na wɔn ho tete wɔn akɔ ahosuo mu a obi atumi de ɔpɛ bi ade kyerɛ. Na wɔyɛ animguaseɛ wɔ a woyie paa. Ɛyɛ ne sɛ obi a wotu wo adwuma paa a wotu kwan a woba bɛkyerɛ yɛn a yɛntu kwan ne nyansa. Yɛn wo wei. Enti na sɛ mokɔ no kɔ bɔ towa no deɛ metumi de bɔ towa na mokɔ bɔ no dua. Na sɛ ɛbɛtena anom nsuo bi a na ɛyɛ ɔno ara ne pɛ. Na wɔn koraa a wɔka yi koraa ayɛ saa wɔbu bebree to agu mu. Menya ntua yi, ɛbɛba. Meda ase. Ok Peter Asafo mu light na yɛtie no no na wei kwasea sei yɛ sɛ ɔkɔyɛ MP na wei nneɛma koraa de bɛbrɛ koraa ɛnnuru ayi ayi ama saman so wɔde ba takyi man wɔbɛtɔn no kwaa mu. Hello. Hello. Baabi a wofrɛfrɛ wo din. Hello. Yɛntie wo pa nipa. Yɛntie wo paa. Mm. Wei. Wei ara fo kurom anka yɛbɛku no ɛ president ne nan si fam saa nkurɔfoɔ yɛn ma ɔmo dibrɛ wode wode dibrɛ ma no ɔbɛdi Ghana sika nyinaa abɔ ɔman no na mo mo nso mo mmoa na mo ma mmara no nyɛ yie meda mo ase. Na okay, ababaawa no koraa na sɛsɛ koraa meyɛ adi ne ho yaw kakra. Obi adi nsɛmfo sɛ yɛ akyerɛ wo, yɛnka asɛm no, na yɛnwae kuro no ani, yɛmfa aduro nhyɛ mu a, ɔsɛ yɛmfa bi ntetɛ kakra. Wɔsɛ ɔde di wo YouTube hɔ deɛ ɔpɛ sɛ ɔgaahye out. Hello. Hello. Baabi a frɛfrɛ wo din. Yo, me din ade Isaac Kofi Mensah. Me me frɛ fi eh eh Kumasi. Mm. Me wɔ ya yɛ brɛma yi. Ɛyi. Eh me da mo ase ne mo program yɛ. Mo boa nipa paa, mo boa nipa. Na deɛ me ka ne kakra nwumere ne sɛ eh politics na ɔde ɔde ahyɛ ɔde ato ne yɛ fa nto nkyɛn. Eh sompa mo boa nipa paa. Na me se Abranteɛ no Easter ɛnto no. Easter wei ɛnto no n'abusuafoɔ tia wɔn ntie yɛmfa mpanimfoɔ bɔ wɔn din wɔyɛ kɔfoɔ yɛ amrɔba nti wei yɛ yɛ yɛbɛtwa ne tia yɛbɛtwa ne tia sɛ yɛsi ɛka Ireland hɔ so a me me mɛtumi a mɛ capture no Ireland hɔ sɛ ɔpaa me ne ayɛ bɛ capture no Ireland hɔ Ɔsɛ yɛ bɛma a ɔntra no ɔmbɔ poo kurɔfoɔ bi sei meda mo ase. Na okay eh eh anhwɛ yɛde bɛsi a mebo afu dodo mebo afu too much cause eh sɛ abufuo de kasa a na nneɛma ɛtrɛtra so yɛmfa ne he hello magye osu eburu yɛnkɔ yɛn anim nyame wɔ tumi kɛseɛ Maame no ɔmmra Ghana mɛboa no ne papa no kwasasɛm na papa no wɔ die. Kwasiasɛm paa na wɔdi yi, wɔmmra Ghana. Ɛɛ ne ba no deɛ sesei sɛ ɔnni krataa a gye sɛ ne nua bi na ɛbɛgyina ma no. Ɛɛ ɔnni krataa deɛ a ne nua a ɛyɛ ne maame ba ne papa ba bɛtumi abɛgyina ama no. Ɛɛ sɛ wei no ɔse takyi ma so nnuro wɔ hɔ but aduro bɔne kum bɔnefoɔ. Hello? Hello? Yɛ wo din baabi a wofirefire? Yɛntie wo katakyie. Nyame nhyira mo paa. Nneɛma bi si ahunta hunta no mo na Awurade nam mo so ma yɛhunu nea ɛkɔ soɔ. Na w'asɛmpa ne wo nso tie wei a wopɛ gyinabea papa ama w'ati ne wo daakye na woyɛ saa adeɛ wei a Kwasi Aguo na wahu Nyame no deɛ na ɔpɛ sɛ ɔyɛ nyinaa no wagu n'anim ase na animguaseɛ no nyinaa akyi wasan de no abɛto public ɛna wopɛ sɛ wosan make adwuma ma wiase nyinaa hunu deɛ wayɛ. Wabɔ ɔno ara ne ho dua. Na me, me mfa so abɔ mpaeɛ sɛ nka maame no kɔ aboakyere ha nye no, nka na ɔtwiw ne pɛpɛpɛ na nka ɔnni wiase. Wagye me papapapapapapa. Nyame nhyira mo. Na okay, ɛɛ kwan bi so na pɛ sɛ ɔblackmail maame no. Wompɛ sɛ wobɛtua sika no nti na wotwa naked pictures. Nyame bɛtua wo ka. Nsuo akɛseɛ akɛseɛ wɔ takyi ma ntua wo ka. Sɛ ɔmaame ahunu ho nyansa a. Hello? Yi, madwo so aburu. Matie mo program, matie mo program, matie mo program. Oso, ɛnɛ yɛ dɛ matie program na me werɛ aho yie ofori ne ne fefe pono mpapra. Agyimifoɔ de wɔn baa yɛ New Jersey discipline wɔn mo. Papa, sɛ matumi obi ne abɛka n'asɛm sɛ ahokyerɛ sei na mewɔ mu na wodi ne sika ayɛ nkrataa ma na wodi n'asase fam sɛ a Awurade Nyankopɔn awerɛsɛ wɔ hɔ ama awerɛsɛ nti si n'abusua mu. Awurade Nyankopɔn hyehyɛ ɔne n'abusua den. Ɛbɛyɛ nnome bɛgyina akyi n'abusua. Wɔbɛbrɛ wɔ asase yi so kɔpem sɛ wɔbɛwu afiri asase wesee so. Wɔbɛbrɛ yie. Akoa no ɔnyɛ yie na maame no sɛ ɔbɛka ne sɛ sɛ ɔbu ne nsa na ɔkɔ so bu ne nsa deɛ a, sɛ ɔbu ne nsa biara a wɔnkɔtɔ mfa ne to ase mmɔ ne din mfa mmɔ ne dua mfa nsa ma n'abusua nyinaa. Ɔbɔsɔ Nyame nka mo ho na Okay. ɔbɛyɛ adwuma pa a mobɔ. Nyame nhyira mo. Okay. Hello. Hello. Baabi a wofrɛfrɛ wo din. Mefrɛfrɛ korɔ no de ase Joanna. Ante Joanna yɛn tie o. Bɛrima no deɛ mo ne mo ma ɔbaa no mo ne dua nko no. Ɔsɛ NDC asa NDC akorɔmfo no deɛ ɛwɔ mu no ebinom a ɛyɛ akorɔmfo no ebinom. Oh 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 oh. Ah ebinom mom oyi so ebinom. Okay yɛ. Akorɔmfoɔ ɔyɛ anworɔba. Sɛ wɔsɛ yɛ bɔ ne dua ku no. Dua ku no wɔyɛ fo paa. Ba bɛgye adi kɛn. Wobɛtena wiase. Bye bye. Na okay. Ɔne ne kɔ sukuu nyinaa na ne ho yɛ no akɔnnɔ na na ɔntumi nhu kwan a ɔbɛfa so a wɔbɛkɔnɛte. Hello. Hello. Ɛwɔ sɛ ɔbɔ ne dua ku no. Ɔbɔ ne dua ku no wɔ ho. Ɛɛ sɛ takyima nsuo na ɛfrɛ no bɔtoa na dan he. Me me deɛ maka me sɛ takyima nsuo bia ne ne ni. Ɛwɔ sɛ ɔde no kɔ so. Ɛyɛ nkwaseasɛm paa na ɔdiiɛ no. Ah! Na de wagye sika no adeɛ aka gye sika no yɛnka sika no ho asɛm wadaadaa no ara san kɔfa no kɛ no mma. Wasan afra mogya, wafa wafa ne nua ketewa anaa panin, wasan abɛfa wei. Hwɛ bɔnesɛm a wadi. Wei Wei ɛte sɛ deɛ wo mate no ara na ɛɛ kɔnɛte ne nua de maa wo. Ah! Wasan aba Ɛte sɛ abɛfa ɔde no. nipa to ɔtwa nipa nti. Saa na wayɛ. Wei. Hello. Hello. Baabi a frɛfrɛ wo din. Ah, m'abena nie. Okay. Deɛ bɛrima yi ayɛ deɛ, menyi ne sɛ ɔwɔ nuabaa. Oh. Ɔwɔ nuabaa paa a ɔnyɛ saa adeɛ wei da. Kyerɛ sɛ wɔne mmaa da biara ɛyɛ me sɛ wɔtwitwa pictures. Wɔne mmaa da biara wɔtwitwa pictures. Bɔne wɔ ne tirim paa na bɔne nso kum bɔnefoɔ. Na ɔno deɛ ɔntena hɔ nom, waduru aburokyire nti onim sɛ wawie, ɔnyere ne ho. Na ɔno koraa waka hɔ takyi ma wotumi nsi hɔ. Hello. Wo se. Papa no akasa ne bo afu o. Ne bo afu papapapa nyɛ asɛ ketewa. Hello. Oh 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 oh. Hello. Hello. Ye. Magye nso aburu. Yɛntie wei. Mm. O se. Ɛɛ wanse ne pɛ ba na yɛ nkrataa asɛm ɛna ɔbaa no akora akɔnfɛn mu sɛ wawerɛpu no but ɛkwan yɛ ɔfaa so de dii no no ɛnyɛ kwan papa so a because uh, proposal proposal goes with acceptance meka sɛ mepɛ wo asɛm so mepɛ wo na afa Mm. Yo. Ɛyɛ asɛm o. Hello. Hello. Baabi a wofrɛfrɛ wo din last caller. Ah, Yɛn tie wɔ yi. Oh. Oh, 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 ne maame mɛka wei deɛ ne maame na etu ne ne maame etu ne ba no fo ɛɛ firi kyerɛ kɔ wokasa aboa bi ba saa no a ɛɛ mɛ mɛ deɛ mɛsrɛ ɛɛ abufu deɛ ba te. Ɛɛ yɛfa kɔla kɔɔ ne nsia kwaku. Ɛɛ nneɛma bi sɛ ɛma wɔn asɛ The voice of the people is the voice of the Lord. Hwɛ nipa a ɛkɔndɛn mu papa wei. Na yɛn nyɛ program kɔ ma amanfoɔ krataa na ade bɛkɔ. Yɛn nyɛ program kɔ ma amanfoɔ bɔ fufu saa. Mɛ de dua. Ade a ade a wayɛ no sɛ awerɛho ɔho awerɛho ani enyan wabu sister na lady ne kwasia saa de ne nan ti picture saa bɛto YouTube ɛte hɔ ɔka abira nso nim sɛ wagye ne sika. Sɛ wotoa so a mede naked pictures bɛba. Aberewa nso wagye ne sika. Yɛtwɛn o. Na kyerɛ sɛ wo koraa sɛ ɔbaa koraa ne ne wɔ koraa ɔnyɛ very careful. Sɛ yɛ wo yere o sɛ wo girlfriend ɔnyɛ very careful. Na wo ne mmaa da ɔsan video wɔn. Ɛnyɛ asɛpɛni wei. Ti na maka sɛ ebeduru bere mi Ghana Ghana ho. Yɛmfa wɔn a sɛ mempɛ aduasa yɛmfa adwene na yɛnto aba ma amanfo o ɛwɔ Ghana ha. Na ɛnyɛ sukuu. Kwaku ma meka ne pɛ kyerɛ Ghanafoɔ sɛ Obiara yɛ ɔyɛ bɔga firi ga aburokyire bɛba sɛ monto aba ma no bia mo obi anto ma no. Dabi dabi Wɔn a wɔn ne wɔn nenam mantam hɔ no no wɔfiri nkran ba mu hɔ no monto aba fa ma no. Ɔn wɔ wɔfiri aburokyire aba yɛnto aba ma no abɛtena hɔ na wagyegye amanfoɔ sika. Obi a ɔbɛfiri sɛ wogyi kwasea wɔ afiri mu a obi a ɔbɛfiri aburokyire aba sɛ monto aba ma bia mo monto. Aburokyire nka yɛn nyinaa obiara tena ne kurom a nka saa nkwaseadeɛ wɔ because wɔatwa so akɔtena aburokyire. Ɛɛ bɔga bɔga ofiri Canada na ɛbaayɛ ɛɛ ne yere a ɔne ne baayɛ ne sister afiri mu yayaaya a Ɛɛ, yɛhwɛ na ɛkɔdi naawɔtwe da no, ɛɛ, yɛn nua no no, ɔfiri Canada na ɛbaeɛ. Ɛɛ, ɛbɛsi ha, Nyame adom a, ɔkyena, ɛɛ, ɛsiane NPP primaries no nti no, ɛɛ, yɛbɛka ho asɛm ara nti no, ɛkyena sɛ mpɛ nipa, monte yɛn nka, Nyame adom a, ɛda Dwoada ɛna mobɛte yɛn nka. Adwumakuo bi adaworoma ɛna mpɛn pii yɛ a na mote yɛn nka no, yɛkɔ kɔmputa so adwadi aba, ɛno mfiri hɔ a, yɛma mo nyinaa bye bye. Wante saa ba? Ewɔ mo bɔde no mu a, nka eguan na wɔba. Oh Hosɛ, ɛnɛ mede asɛm asie wo. Kane no paa no, na saa na me nso yɛ a na wɔde me. Ɛberɛ na agye me nkwa no o. Kingdom Garlic Bitters. Oh, mo no, mo benefit me. Me benefit hwan? Wo so kɔtɔ wo deɛ. Aberewa bɛ smile ma aberanteɛ me shoe vɛn. Wo nante kakra na wabrɛ. Nom Kingdom Garlic Bitters ne ne capsules na nya ahoɔden abrɛ biara. Kingdom Garlic Bitters na ne capsules, asɛm biara nni ho. Ɛdeɛ bɛn na wahu ama w'ani agye sei? Sɛnea na me wife complain wɔ mpa so no, Kingdom Ginseng Power Capsules nti, seesei a mpa so ayɛ dɛ. Kingdom Ginseng Power Capsules ɛma anigyeɛ ne asomdwoeɛ ba fie aberɛ biara. Ɔbaa biara a ɔda apu ahaw no, aduro baako pɛ a wohia ne Tremendous Capsules. Tremendous Capsules ɛsiesie wo ma woyɛ ɔbaa sima. Nnuro yi wobɛnya bi wɔ baabi a yɛtɔn nnuro biara. Kingdom Herbal, no challenger.